are. One day, whether you are president, whether you are magistrate, no matter you are. One day, obedient number you, obedient number you, obedient number you. Who are you? Yeah, in a way. Yeah, in a way. Yeah, in a way. Yeah, in a way. Yama munyina jo yama yaho yako kafra shedin demire fa due ne amanehunu mamema enkunafo eni misie nyina yako ene madaroma mechie mu nyina minibre na esese be sori nondu pepe so na naso nsemu egu ho no jese munfa bi nche fridge ni enanso kamaduru nana twene enan ka me to ba bia nana twene ba bia me duru ye no na sa nana twene no ne ba bia na ye frɛ no Edmond Kwasi ye bo atwene no sa ono anekun no o ka se wo mo se na twene de aba bi ayi bo ne ba bi mu maso emra Justice Otu Esel Tribunal Chairman tenase 13th July 1988 no time na oma trial no obusabusa mpanimfo bi ne mu nsema na twene kan ho bi me ba cho enche bia meyi na twene a kire wo we na behu picture no na akwa na friend Sirichi na okunipa ma na twene ne de bibia ni ho ebeda adi se enye ne kora because so hwe Sirichi no se Sirichire wa na enye papa se because o de be join me on Facebook se me yi Sirichi picture ne kire na hu na me ka asemra na me wo police a me lecture bi e kire made na philosopher bi ye friend Sizela Rombrosco o si nipa bia oye criminal bia no ho atan anya nipa bia no ho atan na ye criminal ba nipa bia oye criminal bia no ne ho atan na nimu ehu ena ma me gidi ye me kinkan na twene abakosem ya na bia na me hunu se eyampa because Sirichi na ono ena wo fa abayo na wo kokunu no aye na twene yire na efre no Susana no sa Sirichi no ena oyire abayo no ena otwa ne mene Sirichi ne twa ne mene no enje owie no ena na twene de emoja ne gu kukuom ono de nsuo kakra fra na ode ma na yire Susana ne somfa nsi wo enje owie na twene ka kire Sirichi ne se onyi maame ne bohuro emma no twene to ho ene mini bre na bet twan mo Facebook na minyi na twene mfonyine no emma wo maame nchia na weye na twene ene abisimini abrantie na yesusu se ne na twene na ono so twitwa nipa hye fridge mu no sama ka kire wo se de abisimihina otie konyon sesi ya ka se Richard we no wabodam no saa na twene nso mera wo mo kye no
ne mbrante no baako a na yɛfrɛ no Gregory Boneku no na natwene ka kyerɛ aposifoɔ no sɛ saa Gregory Boneku no a ɔno ɛna ɔyere abaayewa no nsa gu n'akyi ma serekyini twaa ne mene no na natwene kɔka kyerɛ den polisi pani a yɛfrɛ no Alhaji Yakubu Jakpa a ɔno ɛna na ɔyɛ polisi pani a den tam ɔyɛ asɛn mu hwehwɛ mu a na natwene kɔkɔma ne bribe no na natwene kɔka kyerɛ polisi ni sɛ saa Boneku no a yɛfrɛ no Gregory Boneku no wabɔdam enti ne confession na ɔyɛ ni nyina a ɔka no kore no ɛyɛ bɔdamsɛm ti saa na kyerɛ sɛ abesim kuro na ɛda hɔ no sɛ nipa yɛ bɔne ma yɛka sɛ wabɔdam no ɛyɛ generation ɛyɛ history because abesim yi na ɔte so sɛsi ɛyi ɛmra abrante wɔ yɛwɔ Facebook yɛsusu so kokum nipa no ɔse wabɔdam abakɔsɛm so kyerɛ me sɛ ɛbra na natwene wɔbɛde no kɔ gyina ɛyɛ tribunal ma ɛyɛ Justice Otu Esau ɛde no ɛde ne ntansa ɛbɛbɔ no ɛmra wɔn busabusa ne nsɛnsɛm na no ɛwɔ police station wakora no nya nkɔ court no na natwene kɔka sɛ abrante de frɛ ne Gregory Boneku a wɔno ɛna ɔyɛ CID ni a ɔde ne ho bɛfra na natwene nkrɔfoɔ no a wɔn mo fra ya ɔmo nya secret ni nyinaa no na natwene kɔka kyerɛ aposifoɔ no sɛ o akwawe wabɔdam ɔnama na ɔkasakasa wabɔdam ti saa mo no ahemfo binom edi kan ɛwɔ abesim no saa mutwa to wɔ sɛ nipa di bɔne a wabɔda na generation ɛyɛ inheritance yɛbɛdi ho nkɔmɔ twerɛ to hɔ afei hwɛ John mo Facebook na natwene ɛne nipa numu a wɔn mo ekokum nipa a yɛbu wɔn mo kumfo no wɔn mo mfa nyina nkasa no mebeyi akyerɛ mpacha are ready mebeyi akyerɛ sisi a na afei mahye dwumadie no ase mamena posifoɔ a wɔn mo ɛwɔ sunya ha binom ase na memmo binom aba so because me do coffee apre mo makɔyɛ adwuma sisi a you see emre bi na mebu afu asɛm bi esi yɛ ɛwɔ ɛyɛ Isbet de ma me bufu yɛ ne sɛ ɔman na yɛ timu na aposifoɔ binom ɛbɔ adwuma ha aposifoɔ no nyɛ mo nyina pɛpɛpɛ posifoɔ binom ɛbɔ adwuma yɛ pekas ama polisifoɔ binom ɛwɔ sunya ha se a binom bɔ adwuma papa no akɔyɛ adwuma yɛ nya bi na yɛsesa cars ɛde afiri takorade na yɛde akɔtena Isbet adan a enkura mienu bosumi mienu bi ɛwɔ mo na mfie mienu bi nkwara a wɔn ho abas wɔn kɔ wɔn mfiri Ghana ha wɔn nyɛ Ghana foɔ yɛwɔ wɔn wɔ UK nti wɔn yɛ UK foɔ wɔn yɛ British na wɔn awofoɔ konti no yɛasesa ayi cars ne aposifoɔ na sunya aposifoɔ ɛpɛ cars ayade na sunya posifoɔ a epeka se ya ade a wo mu nya bi a ye de begu Isbet ho a wo mu ye sa useless work ni sori ko ye no wo mu free tema no hwe de aposifoɔ a wo aposifoɔ bi nima wo mu ewo sunya hwe adwuma wo ye maka kire mo se na na fie pre hene se wo mfa wo na enzi form a in spite of university a ewo ho no mu ya agimudie o fie pre mabakosem bi a makenkan kura kire se mo hwe yi a edin bi a na eho dada na mo fie pre abesim ene domase mo pre competition fa crime ho no mo sen akobie because mabakosem kire me se emre bi na fie pre njo na odomase ene na edikan ena abesim ena mo fie pre fom to so miensa na nsan ya university ba ho na dada asemudin kofom sesei ade ebechi nipa wu dadam ade ebechi nipa wu da ha ade ebechi nipa wu da ha ade ebechi yabokro no wei ade ebechi yabokro no wei ewo mu se university no akoso de nanso de ekoso wo fie pre no na fie pre hin professor wan fa na ensi fom a na nanom enye papa mamo na na omo te ha ya na me ka kire mo se fie pre eye bo frase assemblyman seni kwatro letter fa bes ne ko ha na ko se Zimbabwe fo begu ho se de na omo ye no okro no mu se de na omo ye no okro mu me ka kire mo na nanom atre nkonyam wo fie pre me ka kire mo se nkrofo na omo ba Zimbabwe no a omo begu ho no wo mu konsuo bi no koye wo mamamre enti mo ya mamre mo ya de mo ya nso de a ene ani mponi o na no ena fie pre hu so bia wudane dam bia na won ya de but sunsum mu no meji bibi din se bibi timma bibi esi baabi ade achi ya ena omko bu obi nyame nko anko mu ku no e wo Catholic University kwan no so ho
ani na anu ane nansa yakote ye no obi ewu eda fiepre opa yakọ wo market ho a benkum so ho pe kofi adu 45 na no wo masie no enne da due ya yankote a abrantie ba ko a na yira wu nansa ne nde e wo fiepre a o hye fridge mu ono kwan na edo ko eye odomase udu fiepre wo ma himfi dada na wo musi mu no na udu fiepre sa kwan no so edo ko odomase na ensuo na ewo ho na no abrantie na na yira wu a o hye fridge mu a ye na ni na wotwe no wakwa akọ no maduro adansuo no ho pe ama wawu wa ndi ekoso wo fiepre afi enura na jo tie de ekoso e wo fiepre obi abo container ama ne yire na okwa akoton niema a oye seamstress no entoma nkrofo de abre no na de watodo aguma obeton na womba bepam no akromfo agba bewura ho abu container ni nchemu atwa nchemu ho asesa 50 pieces of entoma e de adwane na posifo binum a wosunya ha dwuma panti ya che wo mo sister Majo sister Majo yeah Doris wo hoye ye kafra wate yo nana na ede na si ya wo mo se aja u container egu a odi ye adwuma kakra akromfo ababa wuro manka wo mo de ontuma nyina edwane ede na si ye na jo anopa ye ba o mo atwa container no ho afa mu awuram ayi ntima no pofa na de o mo ayi 50 no mo de ko na nyame ncha de petrol team ba fiapre no na o munya na che no ye pragia driver o munya na che no nte se police for nsa so no semitie wi a na kire se anadwo na mo da no ena sa pragia rider no ewo no tools ena otwa o container no enti odi dwane na ena nyame bofo ye bofo pama patrol team fo a wo mo ebo adwuma okrom ha no mo bepie no so putopuro ana wo mo chi no na wo mo chi no oye pragia rider owo sunya ha na so wo mikrom doma na wo brekum o chi pragia no wo fiapre ha no mo so ofiri brekum ne bae tasa ofi brekum ne bae na pragia no chi no wo ha ya odi twamu wo ha ya odi twa wo manimu ha ndaze o twam animu ho ni nyina o spy o container no I see na ai oye tuntuma na so ye kokko ye friend sen oye tuntum na o mo ni din no ana sam de handcuff ne gu ne nsama be hwe ba bi a obewura aye no anti oba din de we nyamoye oba ho be kire ba bi owura aye no o mo ma ni wura mu hwe sane a ofa so owura mu no so otimi wura mu nso o ko na handcuff ni sen to otimi de na beti ni nyina wura mu handcuff ne da ne sen nyina otimi de na beti ni wura mu ya ni ti ni ko ye nti handcuff mu ne sa de ano otene ko nti den odi twa aye no sa pasuo se adia yo no odi twa we twa buka no ni nyina ana otimi wuram kwosesa entoma no ede begu pragia num na ose pragia ni si hen ode pragia no pake hen wanchi onyanka sa enti onyanchira ba bi ode pragia ni si enti wachechire de wobotom na nyame bo aya apatroti mfo ni nya no che no nti patroti no wo mo chere tama na ohye insado ha ye gogo na se owie ye odi dwane na owie ya odi dwane no de aso pragia no mu be sikwam no munya ne che no entoma no eye wo dia anankrofo dia obesi o mo dia brewa onyuma pante wo pam na abase yi enu bi wo mu na de me ton so wo ye ana makoma se aduonum 50 pieces of entoma Chirasa Holland the papa bi Ghana made the papa bi GTP papa bi when nyame amwanko odi konum koke o ani abema kama wa ye ni ti rasta na da bi na wa fasa ade ni tutu na abema fefe chasa ni suri ne life nyina te say Richard Abisim won fa boni say tutu no oye ni fa kama hey wonya rasta wonya na wa yese no wajana wa cheku no kama be ma fefe ne tiri nyam pese tantan ne bia davi sa
Na pia ayi pragia na otwie no. Wahunu wo area hopen. Pragia black di etwam na dia no de bensha ne nso sa. Be wanga sa won nim no ofie pre ho. Ebinu ma hu na nim so already ofie pre ya. Na tira se na nam ha no ka ho. Na tira se o fa no se bia onkosi wo fie onkosi wo container or a spy na or spile. Aha. Na se pragia radas nyom nyina na ye papa. Na ye papa. Nyom nyina na ye papa. Ye na okwade asore. Ugo Fidelity. Ugo Fidelity Bank. Ugo Fidelity Bank. Menko bank Fidelity Ministry. Aha, Ugo Fidelity Ministry. Hey, and Fidelity Nyankopon waboa wo pa o. Pa nana. Nyame ya adom akwase da koda nyame ase wate. Yo, mate. Yo, nyame nhira wate. O nhira mo so ne munyuma pa mo ye. Yo, gina so na eye oni o chia me ni nkomo. Wa hu asama da bia ya ameka no. Hwe aposifo a wo mo wosunya ha sei. Abafike fa me ko ayi Isbeth na me nkyere wo ma de bi. You see, aposifo a wo mo wokrum ha sei. No kura ni nyame anim ni ba bia nipa Juda, nipa dumienu bi ahia no Juda so ho. Unya aposifo ni nyina perfect da. Oye den na katiboni wom and it's a must. What I say. But here Omaya yetimu a Omaya yetimu abafike fa me ko Isbeth, o da fa me ko Isbeth o ba bia na police fo no gu na bi mo ye nsehunu no. Ho na me pe no. You see, Omaya yetimu na ye pe cars edi ama aposifo binom te se wo ma ekwachi abaye yi ne kromfo yi ye nya bi na ya paki cars egu baabi na kakra na aposifo bi ni so aka no ya sanso edi patrol agum edi driver simu se me kontoi as packing firin kran edi na ba Isbeth adaya nipa mienu wo mo ko wo mo ba ho 2 years 3 years enti hwe police for pa ya heda so mo free takura de o setema tema edi wo ma ba Isbeth adanya awarefo mienu bi kona wo mo mara bedi Sambenet ho ai Sambenet ba nti ye beje akora nako enti eho police fo nie na a police fo wo sunyan patrol team car patrol akọ patrol atogu patrol anase patrol atogu patrol kam akọ nanti wo munya bi isi sa wo man mu na sese bi mpanfo binum adwini susasei adanya ye beje ba I mean ade wenti betimi asi wo mali haye Semi yi Isbeth de ekirawo na me kirawo patrol team na wo me kochi Doris no abofra no na me kirawo patrol team no car wo mu team na me kirawo type of car pa na wo hwe type of car sa na egu Isbeth ho na ha amana yare korono won yare na me ntimi nka sempanimfu egum no so bi mu so yare mintimi nkasa na tie Isbeth case no de asie nie maka kire wo se ye no asam no ba ye som hunu ba bi akwakoduru wa wo se Isbeth case no na senka on the 23rd of September, which is nyankopon ya adomo a fie da ebei ana ese saa manso no wo mo ekọ enkran nanka wo mo kotema na papa Sambenet ene na se na ayi owo UK up to now onyankoye no a wo mo twe manso no na ese nka wo mo kọ na afei eye abrochire mra no ne ha mra no na wo mo kokobom ene ye frɛ ye papa Sambenet na ebusa ne sempa cho ye no ye nka sam kase tra na ye jama nakọ na ye papa Sam yakosi se na osibo ba bi ade na duro no 1 UK for no so de krata abre eye Ghana aban se enkora na motwe wom ho amanson no enye moma enti 1 wom hia wom ma no ewa UK 2 senti sade a o Sambenet
one obano aye wase no munko yi asan no mbra fie na monka no out of court settlement ne friend no arbitration no ba ye frɛ papa Sam Bennett no o say sa options no dia wafa ne say one nase be ma no abusua no ekwa akotena se na wo maka no afisem na afei baabi a afisem embra wo no na wo de ato na wo de nkora na koma UK aban na afei UK aban na nkasa no afrɛ wo mu nyina wo UK ho na mra esefata eso hyede ma eye awafo no efa UK mra no na wo hyehye de ama wo mo na eno no ana na ayi ya papa Sam Bennett se eba se wo mo ekwa esese ono Sam Bennett ene na busuafo wo mo ekọ UK hobi na yene de otaakọ na se to ne edin a wo bepe ensentrofo a wo mo di asem na chi baako ama na di akire na wakọ akọ tie asem ni bi na waka ma wo mo and of course ebasa ya papa Sam Bennett busam se hwan na onfa ni din enhyem na wo mo kọ UK ho a wakodi asem no ena me se ene eyemia because chami ni mo oni passport sie kwasi Joshua oni passport me no nante mi hu passport da wahu oba ya no akwa yira e airport now the asema be si mi so kwa afọ chema ne ba nso no na airport information center bukuma na oho no ne metia ne se abusua ya sramu ntie nka abona mo nhya no so abrantie bi a friend sie kwasi Joshua otimi nsem benku asesi a ofiri buna hafo ayefro kokwam osi nanka okọ UK na lupre na tu agya ntimi sramu amodere ba ye no momra me fa no kofie sesi na anya saade a wanhwe ya me so bukuma me sora kofie satan na me mitipre mu me na wie me that announcement we asie ubaya na fe wa ma meduru fie a na kokon afọ beka se me no me de wakwaji skeduru wahu wo so ayi ochami ni mo wo na wo frɛ Sami all right wo na ye registrar e wa ha what I say but one kasa so no uni passport wahu ochami uni passport enti Sami ma ukọ na uduru ho na wo ahan wo ko ne se ko me so me what 10 years visa ewo amonone yes na abroche onu me ne ko ye Dabio adenti ya mo yasa wa ko abroche na unya ne dabai sit down see kwasi Joshua o passport I know be o passport number also passport number ASN no limit trim this year but me obi o ya ne daben 2 years be 2 years ni no 10 years oh mama 10 years dey even you want light now passport oh yes oh brother boss mama chiro okay say no problem who dey trust Sam Bennett say yeah Nsem Sisi no wa passport bia no ochina menje o passport oh no problem na memfa mbre no problem me na friend no problem and o ka kire me enya ne ho asem na etimi na mekọ oso achamo beko na Poku na so de wakodu no de no de pe oh passport de no be obi sem na oso beko na Poku na so de wakodu passport no obi edru ne dia na wose ochame edru dia o passport no oba fast track na se wo bi mi wo bi o si ochina no na all your documents no problem me de beba ochina me de ba ma ochina yes o do passport oh yes ochina so do passport baba yes o de what me catch and say na se be emergency baba ko enti no de o ma nyu ahun ne ko UK nimra no problem nto so wo passport oh boss no enyumre me de ba chiro no problem na Poku ko UK no okay Dabi esa na o puano no oh ni puma me sa na nyese bia esa na me abre oni passport wahu me mpa nguase bia se ochena no betia no se o ayi asem no baaye no e bia na Poku ye host nti no wagekọ wahu oni bi so o se wo ana me see de wa moni din wahu dabi o anyese nyame adom na ayi mohima awurade na adom na wawu ana ayi opportunity abeto se ese ukọ ayi enkran ya nka wo ochina me ye start ya ye wo ayi ye former station ba pimini da be na apart from say ye konkran ye ko ayi IGP we da be na wa ka ko be 5 years ago anya be 5 years ni ko na nuru na o da be 4 years se me no wa konkran ba kokura se ye ko ho I be 4 years ni o se me no ka say
in case Sam Bennett ye no si bi a wo kɔ why fast a yamam no so kɔ na eja wo se wo kɔ straight faka from here to Kutuka because ade be born say obefo passion air na me ne mie no na passion air no those way na passion air no ofo passion air na ekosi na Kutuka obeba krom enti ho na abawu say straight me kɔ no why we no ko nya fe no obeba krom na wa ka sa first na alupre no to tun ko gina so wo ebu ni ase baba yo na me no mie no e kon knan no me bisa wakɔ ho me no mie no kɔ ba ye oh na so wakɔ ji ya wo na luta ko dabi satam na no me no mie no kɔ ba wakɔ bio me kwa ji awon Dubai me no mie no kɔ ba ye no anu achi wakɔ ja wo na ba wie okɔ Dubai nya nkra ko Dubai nya kra na msa no omo so wo nsa me hui na kita wo nsa na kita me nsa na me free o de jai oh ndi simply put atefo de atie ne say case na edi animu no nyame adom ye di animu a momahu ne say ya papa Sam Bennett say abusua no ekwa akuhie no wo maye no out of court settlement na say eye arbitration nti abusua for the purpose of education ya sam ne ye di akira ma ba bia duro no de aka na eye nyina ye mongo mumfi yen wati ne ho asem eno no na many Dr. J.Y. Adu ebedi nkomo abusua se many Dr. J.Y. Adu di nkomo wia Dr. E.Y. Adu kafra senchire ne doctor edi nkomo na doctor na otia me na tonchia bi se senchia we ba mu a wo hwe ya me yankasa meto 15 minutes e de ache no doctor me bo a enokra pa nana na me ni doctor di nkomo wia mesa de wakofia prebio na enne obi anomaduru awu atonsuom e wo fie pre na wotwe ne obi wu da ne dam e wo fie pre na wotwe bienu atwa mu obi wu to aye dumasia chese nipa wa na wo mu wuwu nipa wuwa na wo mu wuwu to saa na na mote hwe won afei sebre bamu a aha me de obekọ yamfo na obi akowu ato tano sunsuo no mu na chende ne ko na ba ade de wono e wo fie ho tu akọ papa na enne okonum fuladan a owuto ensuom ewo eye kwan na eda eye fie Ibrahim fie a omusim no ekosim eye odomase no anhwere onie mehwiwe mu amaye kire se na oye fitani ewo Sunyani magazine na bosumi miensa nan kra mai wo so okoton na sase bi asase is close to 400 million na ne yire wu ehye free gym 3 days ne nne na ne yire ne wu ye kra wo SDA hospital no wan hye dan kobo amane e na otewa na obi ti koka kire na busuafo so ni se busuafo no bebu no so mbeku no na omo si atiti pa na ode ne yire fam e wa ware ase na yire no so ye madam teacher ni o professional teacher brother so si peju problem ni oniska so hu o dinche oska eno eda ho mi wi a me de wako tanom obekowu ato tanom na na maka kire mo senka sofo maame na owo sunya ha se ya waware a otwempena e wa America no oye kokko anaso mi dibi ka ho oye kokko sofo maame no wasanso ni abrantie bi a oni mfinhie du enwotwe etwempena e wa Ghana ha sei eno so me wona features wa ha sofo maame na America no owo Kenya ase kwan no so sofo maame kokko no ho afa a very nice prophetess odifo ba oni obi awo ama kwada no sofo maame ne se akwada na wu ama o provide death certificate ama ma yenhwemu ahuni se obowa asem na kwadi a police fo a domestic violence and victim support unit dofs fo ho ama sofo maame na confess before the assistant superintendent of dofs obano anim within the week or last week say na sa onyemboso miensa a oni ni kunu bi na dikan doctor edi animu uyi doctor na ni dini no free wa bi na dikan na e twato
ne kunu so ye pharmacist na saa ne kunu ho ni nyina no na one boga no etwe mpena na saa na wanyembosomi miensa na one boga ne da ye ba sesi a ha me evidence akora no ho fe hwa akora no me be yi akiro sesi a ona wo Facebook no ma yi akira wo akora we na ne ho aba asebo no na tamwa eba tamwa akora we nya nwuye a sofu ma America se akwada na wu no esu na osu ye bra so kobo pao se mesi su na sofu ma mini su a ofre ne mpana na wa America ne se ye akora na wu owu ahefo so owu Holland no se hwana me fa no go Holland o se me wafa enti wa wu Holland hospital bi ama Holland hospital na ama mo death certificate na no na me ye nhwemu hu ni se doctor na ni din hye Holland death certificate no doctor no eye doctor paniti se bia doctor amukọ de enti on sign death certificate this all sign no Holland Sagana district hospital bi enti eye fake death certificate ana sofno ma me ye se akwada we ya oda Facebook no akwada na wu sa akwada ni nwu ye doctor Majo ya eja na fila wa hao anokrepa nsem Sisi ampa nsem Sisi papa hey mejiri senya wa nsem Sisi de onti o David so for mama no wa ya o awo krom ha ya so o wa sole onim Franco Trade Enterprise ya Franco kwana adu ko Kenya ase no estate kwana so for mama no wa sa kwana so wa kopin Kenya ase wow ne wo fe ase ba bia wo chire de na se bo nsuo no enne ya make say so for mama no kwada mienu ya che wo mo e wo municipal police station a ye komo mo bail adan a so for mama no ko bon kwada ne pass wo mo ko bu akwada be ma bia so for mama ne twempena doctor nana na madro no sa second one aba aba me ko try ahwe aba na se me try ahwe na se me gina so a sa na impuntu no busu akoso a sa doctor meda wase wo se ampempie na ye no ye dwuma ye no ye pe enchiato sure enti obitimi ekra baka se me de BBC ana eto nchia ampa enye sika ana ye hwe aya na ye pe sabi edin no esanse mpanifo si din pa hoyi eye chen ahonya eno nti mpempie no obitimi kwa yale sabia ba bi ne yatwa boa ma wo tua 15 million tua 20 million binum kwa timi charge million aduonu me kire 20 ni 50 million nyina nanso ade a enwanwan ne se obepiem e wo divine miracle power eye Dr. Yiwa adu ye ho a ye charge ana ye ntwa bo nso kra mfa mu obi ye pese nipa nyina hu ahaba mu tumi ene nyankopon tiasfo na dwumadie awa nama ahaba mu di ntino ye charge obi a na no nso na nipa bebre ana edi ho adanse ana no ka se na adanse no aya ye mpa bi ni enfamra na momfanto eye afidie so na ye kase na nka mu yi nso menkrofo hwenti ya pale bebre na watwese na ye ba ye de bedi akiraba na enkrofo nso ahwe we nye voice keke no akase minim no enipa nanim nyina no obehu ani adanse a wodi nso so no obehu etina na medase bebre safei ana obi aso na fidie no a wotie eye dwumadie na midin ani Dr. Yiwa Edu ye kase Dr. Yiwa Edu a de eba wutirimu an se enokre doctor na on charge no an doctor na won twabo emfama obi no me pa cho enokre me ana sabele wotemenka na abefo akwan so nti wo san ehwemin me pa cho fa number no na emle ne beso amama sole so a watimi afra me abusam se doctor me nso me pese me baba ye insurance card ni bi na watimi agina so ahwe me asam yare number no eye 0542 08 99 83 0542 08 99 83 me pacho hye so se obi wo stroke yare ebi a abubu na gufom afe na eba enti ne bonkum so se nyina no ne nsa no entini no mu twetwe no ne nan no entini no mu twetwe no me pacho se wo tene won nsa ade ade ama ne pa no ntimi nye esanse ne nsa ne nyina moamoa aye titiriti otene mu a enye yie baabi a ye beboa wo a wo moka untue sika twetwere de bi nanso saa yale ebefiri wo so akọ ama watimi ade ho asi wo dadam biem no eye Dr. Yiwa Edu Nsem
hye no so se o ma me ntwa bo mfa ma na emom no ye do beto afidie so afidie no na eba behwehwe oni padua num afidie no na ebe check mojanum afidie no na ebe check entini no ene dompenum chimato bi a abam na afidie no da na di a kire me na ebra afidie no ye oni padua num adwuma nyina no na won so wo hwe ewo me kire computer no ana TV no so na wo hwe bi eno da nchen a ebia na wo tie min wagye aduro baabi bebre ma enura wagye nti ama wo bamabu hye no ame no me du baabi o mo kasa asem ne du baabi a me dwom ho ya se musi mu ni mo hu se nipa ne ye na police for nche no enura no enfa no to se president for na ma se be chende ne ko na ba agye de wono wono tumi ewa habam de kire wonti no aduro bia wonum bia jai nanom ye de na bosome ba ko ne ye de ama wo no ne ye nhwe de ebesi na tie ni ye se oba ye charge ni nti no oba ye insurance card ni bi sa insurance card na wo Rana wanya dio. Ise nanom be gunsa ya Wacha muso no. Wacha nso. Durawu No ti fani charata de sonko. se mu yi amamre wi ya so mfa Adon na da wono. Bladan pa de Bladan pa de. Bladan so si pedi pa kula bi Kan ni na ti to ko. Oniska so hu a otinche oska o e gudo Bladan na da na se. What my hu sei Bladan o je be ba so ajwa Bladan je be so ameno me du baabi o mo kasa asem ne du baabi a me dwom ho ya se musi mu ni mo hu se nipa ne ye na police for nche no enura no enfa no to se president for na ma se be chende ne ko na ba agye de wono wono e wo fie ho nti wa goto na jo agoto na jo Baje ba akoro. baje ba ko no goto we na jo agoto na jo hey joy Tell Jai. Fasan kan police for asem. Hay kwa yigina no kwa no. Esi ye fia, go police for asem. Remember o metima chu bia o ha. Rana wanya dio. Ise nanom be gunsa ya mamre wi atofu tie. Asa atofu. Wacha muso no. Wacha nso. Wanu madurawu. No ti fani charata de sonko. Se mu yi amamre wi ya so mfa Adon na da wono. Bladan pa de Bladan pa de. Bladan Bladan so si pedi pa kula bi kan ni na ti to ko. Oniska so hu a otinche oska o e gudo Bladan na da na se. What my hu sei Bladan o je be ba so ajwa Bladan je be so ameno me du baabi o mo kasa asem ne du baabi a me dwom ho ya se musi mu ni mo hu se nipa ne ye na police for nche no enura no enfa no to se president for na ma se be chende ne ko na ba agye de wono wono e wo fie ho nti wa goto na jo agoto na jo Baje ba akoro. baje ba ko no goto we na jo agoto na jo hey joy Tell Jai. Fasan kan police for asem. Hay kwa yigina no kwa no. Esi ye fia, go police for asem. Remember o metima chu bia o ha. Rana wanya dio. Ise nanom be gunsa ya mamre wi atofu tie. Asa atofu. Wacha muso no. Wacha nso. Wanu madurawu. No ti fani charata de sonko. Se mu yi amamre wi ya so mfa Adon na da wono. Bladan pa de Bladan pa de. Bladan so si pedi pa kula bi kan ni na ti to ko. Oniska so hu a otinche oska o e gudo Bladan na da na se. What my hu sei Bladan o je be ba so ajwa Bladan je be so
Tama de be no wa no maybe. O de ba no. Mame no me du baby o mo kasa asem ne du baby me dwom ho yaw. Se busi mu ni mo hu se dipa ne yayi. Ma police for nche no. Enula no. Enfa no to ses. President for na ma. Ese be chende ne ko. Na ba agye de wono wono e wo fie ho. Do bi ho. Nti wa go toro na jo. Ogoto na jo. Baje ba akoro. Baje ba ko no goto we ya na jo. Ogoto na jo. Hey, Joy. Tell Joy. Fasan kan police for asem. Hay kura yigina no kura no. Ese yi fia, go police for asem. Remember we ma chu bia o ha. Rana wanya dio. Ise anan be gunsa ya mamre wi atofu. Asa atofu. One moduru. No ti fani charata de sunko. Let's say mu ya mamre wi ya so mo. Adon na da wono. Ah, bladan pa de. Bladan pa de. Bladan. Ah, bladan so si pedi pa kula bi. Kan ni na ti top o. O niska so mu a o tinche. O tinche uska. O e good o. Bladan na da na say. I want my own say. Oh, bladan. O ja be ba so. Ajwa. Bladan ja be so. Tama de be no wa no maybe. O de ba no. Mame no me du baby o mo kasa asem ne du baby me dwom ho yaw. Se busi mu ni mo hu se dipa ne yayi. Ma police for nche no. Enula no. Enfa no to ses. President for na ma. Ese be chende ne ko. Na ba agye de wono wono e wo fie ho. Do bi ho. Nti wa go toro na jo. Ogoto Kon. Lei non ba. Jesus Christ. Brekofi. Obesi askata miema. So let's waste no more okay obuse eno. Omushutu omo. Omushutu be ma. Oh. Nti sai de na suji tu no mutimi ye eno. Obi omuse toilet. No be this a very nice car. Stand almost person. As omushutu ni. Kon. Lei non ba. Jesus Christ. Brekofi. Obesi askata miema. So let's waste no more okay obuse eno. Omushutu omo. Omushutu be ma. Oh. Nti sai de na suji tu no mutimi ye eno. Obi omuse toilet. No be this a very nice car. Stand almost person. As omushutu ni. Kon. Lei non ba. Jesus Christ. Brekofi. Obesi askata miema. So let's waste no more okay obuse eno. Omushutu omo. Omushutu be ma. Oh. Nti sai de na suji tu no mutimi ye eno. Obi omuse toilet. No be this a very nice car. Stand almost person. As omushutu ni. Kon. Lei non ba.
Jesus Christ. Brekofi. What's your Ascatanema? So let's waste no more. Okay, what say you? Como shoot on one? I'm shoot to them, man. Oh, It is I didn't know Susie too, no, but me, you know. no, baby, Sabella. am de masem ne kwa na wie ye no yenko me papa no mo so a mo wo eye prostate obi a ye de prostate roba ibi ato ne bemem enam so yayi eti se wode no afei ana obema no mo hyehyew afei ana obema na nso abegu ho afei ana obema no mo ahya sese efiri nsu a de meka ne se fa bedame ne ebemu oduma prostate yale no ebefiri unipaduanum ama prostate natimi afiri wokra ebi a yo ba wode no nso the same thing na wohunu mesrew ye wo chlamydia ye wo white ye wo gonorrhea ye wo syphilis ni nyina na se eti se wodi si wani so se eye gonorrhea nti no okoto gonorrhea do anoma obetimi anoma chepa na enko brane emfa ye fidie no ensi so ni enhwe wode no hu se eye gonorrhea ni bi eye syphilis ni bi anase chlamydia ni bi ana eye wa yetimi amwaduro ama ho atimi ato ebi a wo ye mre ewo mpam bema papa wani afikakra yesi ye wunyini no ana ama wakọ mesra obi adnyamfie aduokono 90 years Dr. Iwadu waka agumasum se ampa wawo adenti ana wo de wo se wumfie na ama wakọfom wo mpam badame na be insurance ni bi ne be ma ho aduro ama won so atimi agina won na so papa ebi a wo ba wo tenka se ne ma bi da onufum ye wo ya ma me yale ne de me kase me bobọ so a ya mle ne nti ebi an mantimi amobọ ni nyina so be ma ho kwamwa no me che low sperm count bra na be insurance ni bi anase obi e wo tipa ye papa obi a ese glaucoma nti ma me wani no enhu ade ebiem eti yesi wani ndi aye condemn efra enhu ade ebiem no ni nyina nkamfua no fabra na bedan Dr. Iwadu tie da leshe no beka se doctor wakasa ye hu ba bia wo ba bia wo tie mi bia foka bla Sunyani ha wonya bedu Sunyani ha no se yampa chofa abisimka ofu abisimka wosu besi wo Zoom Lion office dada no anase Gramoze Hotel junction no so fo abisimka ofu abisimka wosu besi ewo Gramoze Hotel junction no so anase Zoom Lion on office dada no eho ene ba bia yaso ye kase pa no ewo na hye no so se eda ye wada bia nkososo no ye tenase ewo eye wanchi eda ye wada bia la ye tenase ewo wanchi Roman fo asore danda no sala na eda edwada ye wadwura eda ebena danso ye wodoma hinkru ana drobo enenti ena no edoso kire ba bia wo ne ye nkire woda ye oti se mene nye panyini ni sesi ya no so ye tiwa niam bi okoso na wotwidi na anu fie dai na ba akufra na dudu ba akonde ko be panne sa ma se nyame a nka akra ni nti sese be de ha ya atena ye se be panipa na ne atoso se first ni betu nade betu amu no be jaye ne so oyade abasena hyase a osi wo sesi adanse wo ho so se be betu bia adaka na nsade ne niam me da se bebre nso so nyame onka Lazarus Jesus say Lazarus Vera se na nwotwe abo apamiti no aduasa ensia Sompa nie mamenchia aya awurade nyankopon mamenchia Sister Grace owo Pentecost fashion down fefe no ne nchemu ho pe okọ adehye bro no area 2 oye aduano ton e ho gre ho tesen woni me wofa aye nana Sunyama hima onya ne ba bi kro ni nua be ma nimpon ono so wo adehye bro no area 2 mo amutie no area ho nyinara mo ho ye abusuya me do ko aye yamfo na before ansa na me do be ko yamfo no abusuya ochina Yesu ya adom na metiase a ochina de se bibia nsi a aye full program for sofoba no a me se otwempana ewo nikunachi na fei yesan sususu se wasanso ne akwada onimfinhia edu enwotwe etwempana ewo Sunyani a me se ewo eye Kenya sekwan so no eye full show ena metro evidence ni nyina na mama evidence baako
So for maame na ye ka no. Owo kunu. Ni kunu no eye pharmacist. Na oni ni kunu na tena as oni ni kunu ti nyina no na oni boga na on the 11th of October obedru Ghana na obeye postmortem no twempana enti wo mo twempana no na oka kire oba be ma no wabrochire se onyem tie me bo no tofa na makọ yamfo na be ma no se yowo enti o hyase di sika bre no ama later kra no na wo mu no okobo ne maame ne papa amane ne papa a odi ni gina wade na wo mu ware ya nche be yi pictures na kire no eye sofo e wo brekum matresi akọ brekum akọ hu no enti time a wo mu ye ne ho ade wie ya one Americani no twempena ni nyina no Americani ni discover no but okobo ne papa amane se onhwe ne Americani ni bre no close to 1 billion make us say sofo maame yusu Camry me be bo Camry ni number akire wo o yusu Camry boga no na oto Camry no e de pata no kan sika 1 billion no ho Camry na asof maame ni yusu no e boga na wa America no na de bre no enti owo wieye no na boga no pese one ne ba ne di nkomo na de asem ne baaye no na afei because of say akwara no papa wo ho a eye sofo no enti na sofo maame ntimi mane ne nkasa akwara na da oyare yese last awade a ani ye den okowe case no na wo mo de krata akofam na sondan ho say akwara no wamfa na ma posifo mechew na sofo maame ne hu say ani ya yegyan na afei ofre eye ne mpra na one ne wo America no say akwada ne wo fa befa no ko Holland na akwara no wo critical condition akwara na wu sata na mo de krata akofam na sondan na e wo kwan no so ho no enti ho no Sunday sa message ko Facebook ya de sa message we no Sunday e de ma eye nasi enti o Sunday wie no within 45 minutes ena afei odin krasan so ekoma eye nasi ne se afei de o mo de nkra free Holland abasa akwara na ye de wawu na afei tie tama sofo maame ne ka se akwara na wu no tie su a osun ye suo sofo maame no o se akwara na wu enti o the evidence we koma posifo e wo eye Sunyani CID ama posifo nso kas na mo ka se eye no kore me ba cho tie su no we bosu na kire osisi a Oni ti brand ma back masiano musane ba na ma best to me love na wa ano ani se me ba bedru ya me ba 2 months penny o mo so mo de akola na ko ya bibi ayi okay na no ya se ya re no ma ya bi sande na ko ya mimre ya sama na me catch na de ya yes Thank you, Esi. And yes, it's a dear Maya. Maybe I see in a collar. I can't remember them for Pampo. I can't collaborate treatment. Me morning na is suspendo. So for my minute, I hear voice we ko catch there. Eye nempana na owa America ni sa akwada na wu. Na minim wo mo han wo mo no and yani ayaya communication kakra no se utie su no na utie su ne backing na utie ne vocalist na utie ne instrumentalist na utunu se wo ma esu no wo mu nduru 4 wo ma lupu su no su looping e ba jo he Facebook akwara na da ho no sofo maami bi o Sunyani ya me moni din
me mo ana so didin me se o Sunyani ha o Kenya ase kwan no so Kenya ase kwan no so atronie kwan no so ntotro so kwan no so akora no ho efe papa oni nie akora we na so fuma me say ya be fa no ko Holland wawu me say this child is tendered as exhibit or evidence at the Domestic Violence and Victim Support Unit, DOVSU, in the Bono region under the supervision of Assistant Superintendent Oye Oba. Me na me catch it out. And you call DOVSU. That's a DOVSU for say, akwada we picture. Any DOVSU for her with this woman, I mean Yamonidin, with this assorted, I mean Yamonidin. Akwada we din. The command papa no America hono. Birth certificate no. Different from dear. Original name or the choir in naming ceremony. Na sorry na Kenya ase kwan no so. Nti akra we kita dinu mienu. Akra we kita dinu mienu. Okita nkredi baako. Ena okita akandi baako. Me de asi. Twa me nyame ya adom ochena. Se wo hu sofo ne ba. Afei mama nyi last ayi we na menko ayimra sisi a. Sa sofo ba ya meka ne ho asemi. Enra wo mo chi ne nkwada mienu adan ya sa sofo ba we ene de misusu se oni akwada be ma oni mfinhia edu enwotwe atwempena ama akwada no ene na twempena ne na da ama da wone na da no afei leakage sabam ama sofo maame no ne nkwada no omonam no misusu se sofo maame na ka kire ne nkwada ne se omon kwabo akwada no because wabeka kire na Poku Piesie ene menua KY blessing enti yankwabo no na yakọ threaten no ene nam so ma abrantie no ekoye case ndura ewo police station CID municipal ma wo mu invite sofo maame no nti wo pass si ameka sei ko Sunyani na kobusa se prophetess ben ena ndura wo mu chi ne mamienu a wo mu detain omo a ene so man bail so mu nya man bail na mami nya de bi nkyere o Facebook na menko na me ne Ibrahim Rahman na busuafo eni nkomo all over from Yamfo ha me yi ade bi a kyere o enkomo a na sofo maame na misusu se oni akwada na oni mfinhia du nwotwe etwe empana no a enra mo ho asem kosi police station a sa sofo maame kuro ya no oni America ni bi etwe mpana ono so oba on the 11th omaba be postmortem efa kura ya unu wo Facebook wo no sa sofo maame na me ka no ho asem a mi susu sa no labi dia me de ma later one no messages a oni akwada no twen ai na mi hu message ni ba ko na sa sofo maame a mi susu oni akura etwe mpre ka say your penis is too sweet osi ei na de atia ni say akwada no maame ko sa asori ni bi ena maame de akwada no koye ena akwada no ka say our masturbation ena sof maame ne ka say so betimi atutu the masturbation honhom ne de a jesam man oba ne da na ne ho ba wie na ne ho fili na masturbation ne ends na sa oba one ne beda no eye sa sof maame no na sof maame no etutu sa honhom no ena ofra akwada no se omra e wona Sunday mu Sunday no se wo sama heart kese bi wo ho ena sof maame no san so wa abrosan ena osma no abrosan no so onko na abrosan no so ne bedroom wahu na phone bi dam Dallas gum onfa phone ne mra enti maame no akwara ne kono no follow no na ya no pa na ota soma akwara because na otutu no hu to ota frefre no ho nti owura adam mu ho na pe ena opie ho naked no yi night wear no ena ochi akwada no tina ya mbo so enyi oni akwara ne die enti mu ana kofa mpran ba pa to mo Facebook enie hade akwara ne na ne the alleged sofumame no egina ho no pa to mo Facebook na hade me wi ameyi frip mo kan say frip o frip a anya na mo kana frip sa wo flip ko akiri a ba ko na ewom say I like your sex. Your penis is too strong. Your penis. Yeah. Jina.
Yeah, anyway, me want me here to yeah. Yes, also send me more pictures. I will feel call. I'm sorry, please. I will not. It will not happen again. I had an assembly shall say and a liquid not all park or an actual. But your Facebook need the bounces of my bitem. Minim south of my no. But still call. Yes, I could any boy in small boy 18 years. Call. Join Facebook. Yes. Sompa FM. Sompa FM. Mama and share Oma share program on Facebook in your Mama share me share I was going to say net here. But who young akwalabi? Yes. Our Facebook. Me baby on okay, nti aboke flip ko. I was going to call. Ah, yonko. Me wi na me ne yamfo na di nkomo. Ochena ma wi yamfo na mesere mo. Mo ma mto aso ochena. What does it? Aha, anyway. Ko who say uko ayi akwara no ochena no mommy. Wow. Me so for mama no oye ne mommy. Just a sugar mommy. What does it? Mommy no number na wo ho no me nim ba to afi hwe. O da mommy no ho na me pe na ha ko. Mommy ho na sex no one. Ofra mi ni pe be si so. Ba da na me boa. Ofra mi ni mi pe be si so. And I say I am at home. I had a my uncle has died. This evening. I feel caught. I didn't come on a voice note and a woman. But you call. I don't remember him. Hey, sir. I feel caught. I said that someone will die in your family and you did not believe. Just not all shadow comes and why didn't you call me when you got home? I had a son by it was so. You didn't even say thank you for the sex. Hey, boss. You didn't tell me your experience after everything. Am I lying? Now, pennies in the one. I was here. Thank you for the sex, pal. I love it. And when the mama the time and command not only a brantia na misusu on ne ehwe emprano wo mu die na nkomo we akopie wo police station ama mama na gya tum se sa sex no nkomo no na masturbation na odi tutu no honhom no tutu honhom na pese me hu sade obema sitia na obi say obema mu oden okoti mu oden. This is strange. You didn't tell me your experience after everything. You didn't tell me thank you after the sex. The sex between who and who? Monsieur na da hono. Abofwe koba bia kwate na wono. Thank you for the sex. I love you. Ko? Asi. Sorry, I chat to you. Ko? Yes, so amio. Awrade wasanso de amia so. Abofwe ko? Ko? Ewom? Ko? Good morning, baby. A friend, baby. So if my na she lazy yellow te hono. Ordinary wallpaper. Na gina hono. Ordinary my friend say. Wallpaper. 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 Ono gina hono. So if my na she yellow on. Kwa? Have you finished bathing? Me more of my din. Akura no school me boy. So say owo Kenya se kwa. Me so owo Kenya se kwa. Sunyani kopim Kenya se. Kopim Kenya se. Atrone kwa no so. Okay. Kwa? Azi. Nsem Sisi o. Yes. And I said, yes, I'm packing my things to the car. It's not just a brand new bread. WhatsApp. Akura ni mama na da che. Me pe ba bia penis ni wo no. Won ko ewo ho. Abofke ko wanim ewom ko wanim. Ha odu ba bia say I'm going to pray for you. I'm going out. I'll pray for you. Yeah, one way you chat you. What do you call a yeah, one chat. One on any chat. What do you call say or Troyna or yes, or the picture? A woman. Yes. So I was of my name, Minimono, in morning. I need money. Now I try. Oh, yeah. We been on me and say, emojis, everyone say, Kumoji. Emoji.
Emoji. Oh, now even I sexy after sex, no. I was okay. Me person whom some evidence. Yes. I see. Inti. I see your penis is so strong. Na eka. Because your penis is so strong. Chesa sabi ka from penny when mo kwati mo ding. No, not more than Guinness. Please, I will eat you. So feeding the top and down. Massa. Yeah. Your face looks like you were asleep. Now, brofofon so there. So my man in the vessel. Brofofon. So my man a chat type of brofofon. Brofofon. Oh, the name of brofofon. Radinyame. Oh, now but if I you chat. Me baby, you see your penis is too strong. Baby, a voice message. Yeah. Audience, somebody. Audience, somebody. Kaka ultimate type of crying. Then the voice message in Massa and somewhere gumono. And but all the me baby, you know one. Yeah. Akran na mama ne bo ho no. Wo de ko. Mimi nims of mama no. So hwe na onim na friend ka tell say mahu picture. Ewo radio Sompa chobra be yiwa no ohun akwanya bia so be yina no wa ha say yo no a fa enyo no so a omra be yini ho ano o da se eno wa yi Kama mini say asema e beto say e wo post for the enso ani di akire abi so we na kodi ase akodi ase nti okay. Enti rolling on Facebook. Facebook to join me. Join me. What my mo can say IT on. Obetu hu. Also your penis is too big. I want to hear me no. I na say me yes no. Please what is happening? Concentration what was me person me more evidence mo say nkoma one ne kadie ho asem. Now your penis so for mama a ubusa akora 18 years is your penis is too strong, is too big. So for my mother kwati ye den. Kwabna we ama. Interview no do so enche na Bishop James Walker so banti mo ma me wie we. Empanifo mo ntana sisi ya. Kwabna. Asam na Facebook no. Enam se Sompa FM. Yesu ye manfo nti no. Entempana no ne sa branch ne ba ha. Wa ba ha. Abrante ne ba beto e ba me ho. Say mami eba me ho abrantie na yesusu so ne sof mama ne da no anti mama kan kire for say 2 cases and a way ha sa there ye evidence kire say mama no eye we ya but other one na ya America ni there me wo every evidence bia kire say sof mama no why me mo sof mama din me mo na sorry ni din why me sere wada roma me mo bi edin me say there uhu so hye yellow no me susu sa eye sofona ajoti me susu sa eye sofona enti ba cho hwe no na sofoma me na me susu sa one ne akora no twempena no one na ne akora no gina ho no enti sa nkra we ya uhu wo yin say ye no kora se sofoma me no ni didi a sofoma me no ni gina ho no ajota se eno ya sama me ni hu adanse but dem ho dance ye no oh dem ho dance ye no eye de oni American ni no atwempana no eno na me ho dance ye se sof ma me no the fake certificate o kire sa akoda na wu a okita death certificate akoda ni nwu ya ma odi akoda na koma CID4 na wotwe atwa mu e wo dofsu na assistant superintendent of head of susu no oti hobi mama me confess say onyembosumi miensa ansa na oni boga no etwe empana ere de ho nka ta agu ha se of mama me ba no se enye no na onko ho no ne dofsufo ni a ene mo chew pa be ba be pa why ana we nso de wo so Facebook sisi se eno so ba no se bia ana so ba betem enye me a akoda na woni maame ne chat sisi an abrante o JHS JHS wa ba fiduam ha e wo Sompa ha ene bia na ye ntwanto so ene o ba be ene o twato so this matter is an allegation sa
pepepe allegation said the attack can allege yes allegation me da say mama ne Ibrahim Rahman eni enkomo abofke hwemu be hu ba bia sa ni wo no me pese evidence no na ye ni enkomo ate for sanso join mo Facebook na nsem ami yi no nsem asisi we de mbe di anu edin de mi be yi no ani nyan emu ehu wo ye hu a wontimi hwe wo ye hu a wontimi hwe just Nsem Sisi atiefo a mo ye bold and abetumi patcho join mo Facebook na radio 98.9 we de anya odo ho ase we de nipa wood hey nipa da sane awuda aso ya friend say tanom na urade sa wo hwe nipa na odem otu say nipa da sane na de sekan won say so kunum eno so me wo ho nkrata a eda ha look maka kire say ye no evidence based radio station enti me wan nkrata eda ha okita burial certificate okita the corona me wi amakenkan the corona e de a kire your Coroner's Act Ghana Coroner's Act no act bia eno na kire se awurade yesu above case ube kume ati for join mo Facebook na me de kra me ntimi hwe Jesus Christ of Nazareth again na ekoso Ghana yi again na ekoso wo bunu region we mo awurade hwe ati for uye hu a untimi nko Facebook and they must be scary kakra I too scary. Scary. Because me see ensuo na friend tano no. Nya ni. Tano nsuo ya mfo tano nsuo ne na nipa da sane akum nipa e de na kwa akotum. I have the corona. Pacho corona no. Emra bi e wo Ghana ha sei. Pacho tie me. Corona is an act in Ghana. Na enti so bi declare ta brawo na ose okita corona. Me ba to hwe no wan koka se coronavirus. Ote. Hwe no wan koka se coronavirus. If you read the Constitution of Ghana, ye wo ade bia ye frɛ no corona. Na corona no tumi a ye de ama court. Enti oko the Coroner's Act 1960 Act 18. Pa jo se ukita Vodafone. Oto 10 Ghana cedi, 1 Ghana cedi, 5 Ghana cedi a ubenya 4.5 gigabyte. Se ufone ya Franco Trading Enterprise the American Coroner's Act Law of Ghana na Coroner's Act 1960 Act 18. Ehono ena obeka kire wo se where a dead body is found or where a person has died a violent or any other unnatural death or death of which the cause is unknown, a person finding the body or becoming aware of the dead shall first give a notice of the death to the officer in charge of the nearest police station. The person in charge of prisons, lockup, psychiatric hospital or public institution or other than hospital shall first give notice to the coroner for the district of health for the district of the death of a person detained in a place. Declare take kitameno corona. Tia me de kire wo no. Enti ba kenkan corona no e de akire wo. Enti corona no ye gine wo magistrate court. E kire se obi awu. Enti ba jo tie me. Se wo ye police officer na wo tie me. Na se obi be ka kire wo se wo hu so obi awu e da ha. Na se wo pahini se wo fa kwasa semfuru nko no ho. Na se me nya evidence se obeka che so bia wuda no wadidi na tem a memma wan gro watade because emra na friend Coroner's Act ne say se ukohu so bia wu eda baabia the nearest police station should be reported and the officer in charge should get a coroner's report and then go to where the deceased person is, the body is found. What I say? Yes, Adam Gano. Yeah. But you see there into you can Coroner's Act here. Ena e wa ha say no ntimi kita the Coroner's Act HSA branch here no wawu enti enie the direction to make postmortem or maye ena eda ha no district commander Ghana Police Service that was May 5th 2022 Ibrahim Rahman or maye postmortem ena omde ne call Bono Regional Hospital mortuary ena emfonyino no ekita mo ha say na tiefo me ka kira wo sa ha ye moye team enkasa nti wo ba na ukita evidence mi wi na makenkan tara one media da roma
me your research ne bo into ba na ya kinkan e the amount John wo Facebook abrante ndeda ho no enti boss images here on Facebook ho dey no krani say nwumre woni di ya untimi hwe Sraw didi ansa na waba ai Sraw didi na ansa na waba better pato John wo Facebook na hwe ade nipa nan na apro sa no nipa nan se maka se kuro no mu ayehu hwe enne obi da fiapre ochena obi da ha ochena obi da ha na anu na otwe mienu ne nne e na kira 60-year-old woman oton ko se na ya dia babo ni tri ba na wawu wete some up to now yantewe na anu ayi 7-11 na obi awu da ne dem danwa fiapre na obi awu da ne dem danwa kramoni bia okọ afuom dumasia na wawu ato na fuom danwa no adumase na obi awu da ne dem enne dadua ya na otwemienu maaye no obi awu ato nsu a ewo eye fiepre ba bia omsi wo mahimfie no ena nne nso be ya bosome ne kakra hwe obi na awuda yaku obi dia to eye esuo kakraka ye som no na bedi nkomo no wahu de yakoso janwo Facebook nipa na da ho no na meyi ba ko ne de o kire wa wontimi hwe Jesus Christ. Abofke. This a wo fedi no. Abusia ko Facebook na hwe ade. Ye ni ye kakra. An hwe Facebook for be boyen. Abusia mo kafra. Nipa na apro sa hwe. Nipa na yatwa ni motom sa no. Hwe. Ye twa ne nsa. I can't believe this. Hwe nipa da sani o. Wa hwe ya wuntumi nwi na ntwi na ntwi ko to gese. Enye wa kono. I say Yanuano. Adansi na say Yanuano. Ancha na mene Bishop James Walker edin komo na abrantie ya yebo ni din ya mikita na nkrata yi no. Odansuo no mu 5 days. Na busuafo ofidie mu ha sei. Awafke yenko wo mo so wate. Na ba ku bi academy yi kire wa abusuafo ko Facebook so yo bolder ko Facebook mi yi ba ku bi akire. Sompa FM. Awafke na nkasa kro ntimi hwe. Yes, afede kra ya fedi ni kakra. We po ya fedi no. Ko Sompa FM. Ahana so pese ye nto adwaton de afabra me se ahana kuro no ensem asisi no o party ensem ni nie. Awafke mane ba ku bi na opro no. Ba police force nyamye ni ni. Mame mo police force bi ni maba so. No credit. Sa de enti se pa ye se kokotam because hey boss we kra what screen so ye hwe no ni hwe ye de above mamba bia na police for ne kwa awurade nyankopon hwe abusia hwe ade o hwe wunua na da ho no nipa da sani na nipa e won nsuo 5 days e won nsuo mo wa kuno ade na kwato nsuo wa noa wa pro wa honhono wonama obi ayeye tam osio akwaya yeye se tam wode da kansa kesiem ha sa nipa ti nipa moja abusiafo ya ade abusiafo meni mu nkomo abusiafo ma nyina ajo bajo me mic ne kakra ma me why awreho na be Sompa nie 98.9 FM so pese ye nton wadwaton de a fabra aha ena amansan nyina tie samre region se wo eye Ghana ni nyina ye 16 wo ma entie no eye de wada 16 regions ni nyina bia ovie kro boko Facebook obeko akọhwe afehwe de ekoso e wo region num odu we yakọ akọtran kran in and around Sunyani you see odu we yakọ tran kran se kuro no me pese me kọ awo bana hey abofke na hefa na de meduri ati efo ko Facebook na me de kra abofke ne de kra edi asemu ni hey na munu ya na da ho no hey oh Jesus Christ ati efo ko Facebook na hwe ade abofke me so ya ne colored kakra na me hwe oya ne Canada won't me hwe ya ne colored kakra me so oya ne Canada ati efo de John wo Facebook so police for na me bomb ba honestly ati efo ko Facebook 98 Jesus Christ so say na Jesus Christ nipa wie ye tie nti nipa wie ye ni yes nipa na nkasa ni 5 days 5 days so 5 days enti me hu de make kakra seriously ati efo ko Facebook na hwe ade nipa na nkasa we nipa wie ye nipa ku nipa de nato asuo kakra kasa emu boss ya na abusafo ne nkomo mama nya na mo nko asen we mbam chawo ye kana nya bo so ya beto aso wo fa ma do yeah ba cha na kafra wati udin design ba cha me de Abdul Karim ba cha odin ne eye Ibrahim Rahman ba cha me ba no oba pa wasene mu ba watopa mu ba
already. Oto ma so saying. Oto ma so saying. O ma ye saying. Oto so 4. Oto so 4. Ona e panyina na se ona ye kuma. Ona e kuma. Ka chiri. Ka chiri no wo nsana we na to ka chiri nso. Wadi mi fie saying 25. Saying 25 years. Yeah. Just 30 years kura onyae. Already nyankopon. Na den kra na ekoso wiase. Eyese ya na mi nkura sefo light ni wo mo ho na mi di omo ho ya keke. Obeda nya bi ahwe no de tunu ho se ene sagubesa wo mo ni light no. Obeda hu we bi na sabe o de tunu ho fo se una afu kwan so na uhia hoho a hwe yie na nipa nye. Wo fa majo. Me chia wo. Ja. O ra ho wo. Kafra wate. Me paso. Wo fa majo. Mo. O ho ye de. Ya me na dum. Hana me chance e kwan free so. Papa na ase ho ya. Aja. Ediene see ye on the 30th June. Ediene see ye around 5:30 a.m. no. Ediene see ye. Yo nana we de ya damu ina si. Se sa sami ubusemi. Sa dano ya wakura na ye kuru kakra bi an hedan so sa na nya kura ba ko so. Okay. Ti ya wa ti ulmai tam ko bobe ye nine o se yakoda yede yakoda na mlenti ende umu wa bonten ti umu wa bonten no yakoda adi akin ya homaki no na kremoli pani watiam se yankwa ya asode ansa na Satam no so ana papa obako kwaya asore no. They say 5 ana pa 5:15 ina ya asore. Yeah. Panina obako kwatiam no obadu obe say 5:30. 4:30. Obadu na akwala no watiam dem ho. Twin se nipa baba na ya asore. Okay. Nti ya tia mwa ya ina kitansu ya koduru ya medem hono na metwetwa mani ma hu meba no nsi na ne de Ibrahim antima mba sori ana na ya sori wie na me ko fie me bie ne dan ehwe ya oni ho na me se bia abeti ma ba se bia obakọ ba bi na wa ya sori ne woni dem na wa sori ko ye enti ma fan ye se bibi kura ewo honomo ti ade akin na me fa me ho ekọ me fuum okay ti me kwa ba yimire no me badu be ye fo me se Ibrahim mbai o me se da bi na me se na wako he na anapai se me yan hu nti ma dwena nsisu se bibi se betima si nti na ye wo ho sa akura si dia won se animu bribri kakra kankan se ntuntum wo hoyi nti ya sa akwada ya akura no sen ya ahoy ya fum tanom tanom ya mo to aso nti ya sa akwada ya ade akin akwase da homa ayin adwua da homa kino landa na sa tiam me ko duru ho no mo no me twetwa mani hwe makia Ibrahim ni ho na are na nura me bayi ma hunu na nesu anedwo aka ho adai wako hin onti sanso wonti saso ono wodi kan walandan no kura wo ya so de dem okay enti nana ya so de ko hwie nam si dabi afi de me kan ho se hey muma yan hwe bibi na akolai dan nan ne ye hunu ene ya de ya bakọ ba bia menu akuma wo hono ya ene ya fa phone afi de ya ba frefre ba bia ya nipa bia wo ye hunu na me se ono na enkoto ho ba bia fie wo bia miami mu me nantemu na mabucha ntimi ha se fie we ya me duru ho na makia wo mo o mabucha me kwan so mpa cho Ibrahim anura kosie abapem anadwoi munin twa me ba Ibrahim so
we say dabi me fa fie ni na kokositire efa ba bia ne no ma na ekodaye no ebusa wo mu o me say dabi na some we die ya be ye ne den sa da no ya nko ofuo mbiem ye net na so sa ma de asa ye nti hwi ya fira ba bia fira sirim boku yina o me say akola ne mbai na oye de adwuma ku adwuma ya wo boa ya ku adwuma ya na ontimi ntu kwampo nko ba bia dabi asi nti na ye de be adiasa ya san akoto ho biem adia kya binada ahomake aho ya mfa se eduru ho no ya bo inu committee opani committee member awatanum ho okay nti ya bo mama ne ye ntina binada no ahomake na ono so aboda wure se school ho ya ntu toilet wo hono mo na o domba pa wo ye ne dwuma yiye pa nti domba okay nti dom no wo hono na me ko ho me se andabul we de mo dawuro ma mo ne mo amoye adwuma ni na me Ibrahim 5 days nene mi hunu nti mbasra mo yesi wadi ayira uni mi se wontimi nkoto so ba hweto am nti mbasra mo se nka mo ne me ba ya adwenya nanka yamfa wure no mu enhwe eni mi se bia wonti wure mo sa na enso no bibi betimasi na me wafa si wase mate ena wo bo wo mu ina ma wose ene ya ina wa nipa nyira ma ya nse ya adwuma ena wo mu se sa wo mu no ma ni ina ekogu ho ene ye fa wure no mu se ya hwehwe ya hwa ko pim ayi sa tam so ne ya bo asamene ma amane okay samene ma wo ya nchen ho wati aguna nti ya hwehwa ko pim ba ye 3 o'clock ye hunu ene ye pie se wafa sa akwan no so tanno bridge ne so ho na ye wo ho na me home nipa na ya che no na na babi ka ho na me ba gina ho na dia na mi hu me hu image ha ne minim Jesus Christ the truth na se kan ati for ko Facebook na hwa na me de kura wiase kura de nti Ibrahim no aha ne minim mitino usi yina na yina ni trinwi ni nyina na se ni trinwi ni nyina ku nti ni minim no de omo de ye ho nie awurade nti nwene na we ni nti nwene na we ni minim sei ni pa na twa no nti wa hwe ye enwene ana we ni hwinim na wo hwe ni chemu agro tu se be ye knife se sika yo so hoye no kwanchi no so odanso no odanso for this na say nipa nsa wi o scar no yina awai nipa nsa wi o wo de wa hwe de wa ye onua nipa na wotum se wo hwe ni ye tum se nipa na ku na mpa o de sika na wo ni cho aja to aso wota no so ayi ano ho no afi de na ya bre na wafa se ne basusu no wakan ye ho ya hwehwe no enti ye home no na ye si afi na ya na samene man ne wafa si committee ya nkobo police fo man ne se na ha ne fa ha as na mutum ni mutum ni padua no skin no black way ni nyina wawai ama na ka second one no nti I say sabi ya hwe nsugu nsu nyunu nsu shegu ho no yes nti first layer no awawai aja to aso ndi ya say ya bakọ report ama police fo nti sade ya dia gura wanhwe a akire bi no okoka wasama wuntimi nka na mpa nti akola no de ba pie na no se Ibrahim kura ne phone kura ada ya fi ho ho na kan sa asem no ne de ya kinu no wafa se ne basosu mo ye de na mo che no menti ase de na so mo pe na me ka ba ho na wasi ne phone ede ya fi ho na me bi se na ne bag ne ka ho na wasi dabi ne phone no nko a esi yo ne sa nipa na o kasa mu ko hu no wa hin
yɛne no ana akini mo ne na akini no ya okay enti Richard waka yɛ obiaa wɔkɔ hwehwɛ ni na ate yɛsɛ bia waka no nkokoamu ana bibia te sa yɛ nyinaa yɛte ɛna ɛyɛ nsɛ ase yɛmfa nyɛ adwuma yɛnkɔ report ma apolisifoɔ ne mmra na me wafa ase fa moto ɛfaayɛ mekasa yɛ ne yɛdu yamfo ɛka nkyerɛ wɔ mu na wɔ mu kyerɛ yɛ no asɛm na wɔn sɛ ndɛ mo nkɔhwehwɛ no mo hu na mo ma yɛ so nti police fo nka sɛ mo nkɔhwehwɛ no okay mo hu na mo ma yɛ nte sɛ mo ahu ni so a mo ma yɛ so nte okay si o nti wɔhene yɛduru hɔ no yɛbaa yɛ na yɛsɛ yɛbɛkɔ afie hɔ babi ɔka sɛ phone ne da no okay yɛna samene mai ne me wafa ase komati na yɛkɔ ofie hɔ yɛkɔ ya mai ni hɔ ne yire no yɛ mienu wo mu na wɔ hɔ na yɛ boy ya ma ne yɛ kyerɛ wo mu na sɛ o anokore ɛkɔla no ne phone na baka ha na ne baage no na ne mpaboa na wo mu yi bɛkyerɛ yɛ sɛ eni nanka yange na yɛ sɛ o daabe sɛ mo kunu ni hɔ yɛ gye ne saa yɛmfa ani deɛ ma mo kunu no nti mo ma mo kunu no mmra nti wo mo kunu no ɛbaayɛ no yɛ nte hwee ɔno kwa na yɛ adwoada no nasam no no Brenda Brenda nasam no Brenda nasam no ansa na yɛyɛ saa no yɛsa bɔ dawuro sɛ yɛnhu ne ne akina wukuo wo bia mbra yɛnsan kɔhwehwɛ biem tirinti yɛngya ikɛsoa ɛna ampa adipa akye asambere man na awɔ area hɔ deɛ ɔyɛ adwuma paa okay no nsia mbɔ no wɔ wɔtanum nti wɔbaayɛ no dom no si pie ntem bɛyɛ 6:30 na wɔ bia ba ɛna yɛsan kɔ man ne fie yɛkɔyɛ yɛkɔtoo no no wɔ hɔ aja pacho jira ho aja fo mo hwe Facebook na we ne den ne da ho no ne nsa mu twa nsa wo mu twa ne nsa no ana me kura den na den ni boss we dey hu bi da no o mu twa ne nsa no o mu twa nti we ne nsa no so mo fa no nsuo no mu twa ne ka ya ne nsa no the rest no no mo ma ne kakakra bi te se na watwa na ntwe koto ya wurade nyankopɔ no aja fo John mo Facebook na hwe ni pada sani o Tuaso. Anti yakoto no na oho didi na yakia no mokoto hwan yakoto man ne nkasa okay fiura kuya ana papa no anti odidi ombusa yakwan so etina be ya 30 minutes ombusa yakwan so na me se na sumo ade na hoho aba ofie ombusa wo mokwan so na wote ho saa na wo me se munja ya manen didi na msi yo nti ho didi ya ansana obahu se me kyedudu na wagya ye na obabuse ye kwan so obuse ye na asamene mai bo ma ne se karim ne kwala na yira ene ye hwehwe ya nti ye bahu ne no ma bi wa hanno nti na wuni honno nti ye bo da wure se ne ye basa aba hwehwe no nana no to papa soa na o me se dabe mo mayanjai we no ne yan sote enkope no ene ye yina ye sode ye nti ye sode ye na ye ko hwe no ye yense nurade ye nanti wure no mo yansa anko wure no biem okay yan fa nsuo no ho nsuo na no na yan hwe nsuo no nti ye yina ye sode ye no babi anka ya die ni kire no yakike ya mu se bi nkɔ ha bi nkɔ si bridge no so enhwemmra soro na bi so nkɔ soro na ya enhwemmra anafo ntitama group a one bi ne mokɔ no wo mo ya se ya nkɔ ne se ne wo se daabe mo ma ya nkɔ ya nhwɛ ne soro okay ya nkɔ soro na menka se bo won suru kɔ ya woni efom ha nti ya kike ya mu ni de yantie de woye wo ma ko bridge ni side ho no ya yina ya hwehwa wo mu ko kakra be yete se wo mu tiam na se MC de be sie nya asie wi aw na ya yina ya pieye
na yadwane kɔɔyɛ yɛkɔduru a meba ne na butu nsuom Jesus Christ na mpacho say na mokohu no enti atiefo join mo Facebook But say ya tie mo akɔya ne enti once na egu na chisa sa no wabutu na wabutu nsuo mu sa na dankyɛm mmienu na ɛda ne nkyɛn ɛwɛ no dankyɛm mmienu kan te sɛ ka wɔn bɛtutu n'ani nyinaa kan no mo dankyɛm wosi mokɔ na dankyɛm mmienu ɛna da no ho baako da ha ɛna wɔda mfimfini dankyɛm mmienu ɛna mu sɛ dankyɛm ne da ha dankyɛm da ha ɔmo anya no hwee wɔn na ɛhwɛ no so sɛ nsuo no kamoa no wobɛgyi ne nam ne nyinaa ka yɛnkɔto no biribi wɔ wiase o toa so enti na babi ma no no da nsuo no na wada nsuo mu hɔ nti wada nsuo mu yi na yɛn sɛ me wafa ase komati wona samene man mun kam ho ankɔbɔ apolisifoɔ na maneɛ ɛwɔ yamfo me kasai na wo mu aduru hɔ polisifoɔ na yɛ adeɛ wo ma yɛ adeɛ me bɔ wo ma ba so paa nti wo mu duruye no na wo me yɛn sɛ yo yate na mom yɛni diesel tino mompɛ diesel mayɛ na yɛntɔn faka apolisifoɔ sɛ ɔmo ni diesel ɔyɛ normal sa nti ampa wo mo frɛ me wɔ akura saa tam de yɛde yɛka hɔ no nam sɛ mompɛ busia ɛmpɛ ayini bi ma wɔ mu na mɔba bagye meka sɛ apolisifoɔ yɛ wo masɛdeɛ kama wo mo bae yi ne yɛ nyinaa yɛkɔ nsuo baabi a wɔda no na wo mo ma yɛ ayi na yɛde hyehyɛ yɛn nsa no gloves no ɛna yɛsi nsuo no mu yɛne yɛwɔ ha ne nyinaa sɛ nka hɔ nom wɔ mo yiyɛ nka mobɛhu sɛ yɛ nyinaa yɛwɔ nsuo no mu na saa tama mo si nsuo na dankyɛm no wɔn na ɔmokɔ ɛfɛ mo sɛ ayi ne wura na ba nyankopɔn ne hu bibi wɔ wiase o enti yɛyi no wo mo ma yɛ ne hyɛ yɛn nsa no ɛna ahomatea bi na ɛkorɔ so na nsuo no ntimi ntwene ɛnkɔ nti ɛna yɛtwitwa akɔtɔkorɔ yɛtwe no sie a na mekuta ne ti ne dabere no kɔtɔkorɔ no metwe sie yɛnyɛyɛ ɛna ahoma no akure no ayi no na yɛtwa ahoma no afei de yɛtumi twe ya yɛnsa na nsuo no amu dɔ kakra ɛbaa yɛnim a na yɛsoo no mu ɛna yɛpagyaa no ɛde ne baa kokoa so yɛde ne baa kokoa so no na yɛde ɛkɔɔ kaa kwan ho na yɛde tuu kaa no mu yɛde tuu kaa mu no yɛkɔ yamfo nti yɛduru yamfo ɛna wɔn sɛ daabi sɛnde ade no si yɛi deɛ yɛmfa nkɔ Sunyani na nte saa deɛ yɛntimi nyi wei yamfo saa ampa mea metim mewɔ fa ase kɔmati me ma wɔtim yɛ nyinaa yɛba nti yɛdu tano so na wɔse wɔsan bu diesel bi ɛna meka nkyerɛ polisini ni sɛ meba no asɛ yɛatwa no mene na wɔse saa ɛnna ɛnya abotere ne yɛndu mɔkyerɛ hɔ mba ma mɔkyerɛ ma wɔma yi no ho nyinaa ama yɛhwɛ deɛ wom ɛsɛ yo ampa yɛdi ne bɛduru ha no ampa wɔmu yi no ho yi wɔmu yi no de ne to fam ɛdandan no a ampa wɔma twa no mene wɔma twa ne sei no wɔmu twa na bɔgye no sɛ katerema no ani twa ne sei ya na wɔmu yi katerema no ɛsɛ na wɔma yi ne katerema wɔma yi katerema no katerema ndem ma twa yi hɔ na ɔsɛ ampa ɔba no ampa mia yɛyi no mehu ne sɛ ne mene mu yɛtwa na ya ɔmo yɛyɛ na ɔmo sɛ daabi sɛnde ade wei ne sitie ne deɛ yɛde bɛto hɔ ne yɛyɛ nhwehwɛmu na yɛka sɛ yɛde wei bɛma mo na makɔ kɔsie a ɛnyɛ ye na sɛ deɛ mobɛyɛ biara no yɛpɛ ade no yie nti nana saa asɛm ne baayɛ no
na yɛne yɛn ho deɛ yɛnyɛ ampa yɛde ne hyɛ mu wie no yɛde ne hyɛ firi mu mɔkyere no ayi ne yɛsan kɔɔ yamfo no apolisifoɔ no busa yɛ na deɛ nipa na ne nɔɔma no ɛkɔda ne fie no wɔwɔ ha bia na ɛna yɛse an ɛyɛ gyina hɔ bishop tena se na menim nkɔmmɔ bi taw abusua wɔn baabi yɛaduru no afei deɛ wɔn aduru baabi a wɔn de n'akɔhyɛ mu ɔkyerɛ wie ɛna polisifoɔ no busa sɛ nipa na ne nneɛma no wɔn kɔto sɛ egu dan mu hɔ no ɔwɔ hen na wɔn so ɔwɔ ha afei mebɛdi nkɔmmɔ wei na mewie a wobɛhunu sɛ de wiase wɔ ho esitia wobɛhu the type of Ghana you are living in wobɛhu the type of country you are living in na mewie a mama wɔhunu sɛ wonam a hwɛ ho yie o mɛsɛ wonam a hwɛ ho yie o wonam a hwɛ ho yie o hwɛ ho yie o na sɛbe asɔfoɔ binom mpo deɛ ɔmo yɛ hwɛ deɛ sɔfo maame binom yesusu sɛ deɛ ɔmo yɛ deɛ okita baaburo mpo no wɔn deɛ binom yɛ na Paul mpo ni na apia Paul mponi na apia Bishop Majo boko de Adam Mamenchia former headmaster Susek obafo ho adwiri wo ho me se ha na nsem ni Sisi aha na wo pensem a esisi the real se me ka asem no so na enim na chaw paba mu a me pa chaw se enye no kore so a me ba me pa chaw se onso wo ho kwan so obeyi wo ho ano a he so for mami so ofi se eyo no a na esase obeyi ne ho ano a akwanya bia wo ho so timbe den ebeyi ne ho asene na Poku nsam na wo ka no enye no kore na menkyire mu nie na meni abrante ne ti sei na abrante ne kro onya mfinhia du nwotwe na wo mfinhia du num manya ne tie se next month no benya 15 years na ebia madam fo no nti de wuhu no ebia nye sei na tie na fo wasan so akọ America ni ho se eno so ebia sei na tie wo ho akwanya Bishop ho ye de nyame yeshira me ya mompaye otumfo nyankopon yeda wase ene da yinso nkwane ahoden soro nkwan ode amaye yekoso gya yedwuma die shonsa honkonkron be ma ya ahoden be ma nyensa menim de yewie de nmu nyam shama wodoba Jesus Christ dimu amen ene me sori nondu and Bishop and now becha me simadu na me ya do na nafsiko ba na me de ahye mama why ene do besem tina aha ochena ba na me de ahye mama enti sana meye no se be ya metimi am matifo no so abam kakra na memma mo ho enkyere mu ho Bishop James Walker ene no eba bedi enkomo ene anwumre yi na yahwe se de wiase mu nsem esi etie Bishop ensuom de ne wonsuom a esese obi wuda nsuom a na aboa enwen ensuo aboa enwen nipa ede ne wonsuom abode ye be ne wonsuom abofo be ne wonsuom ano Poku me dase the last time em say me boss asem we so say ensuo ankasa yade bi a nyame tumi tim ana bonsam so tumi etim okay be onyame abofo wonsuom ne obonsam abofo wonsuom ensuo biara batuko nsuo no ho ade wo hwehwe no ono na eba de ma obi da nsuo ma obum say aboa beba ne ho no spirit biara no ode aboa su ne nante spirit biara any spirit e de aboa su ne nante nti baye kura no se baye ko etu ode aboa su eneko sa spirit biara nti ne wo kraboa what you say kasa ade bi e kraboa nti honhom biara no appear in the spirit ayi animal form all the betrayal nti we say ebi a denchem ebi a pataku ebi ewi sa ne mmoa no spirit biara da ne wadia according to spirit no ene aboa kola one ne say okay yeah okay and Bishop say it man come to Sebno region one okay na no abafke so betimi afa me ko eye chira na mame 60 years pau na dia babo ne tirim moja tra da na no chira achi na yakotu obi a wawu bo so ni nompe pato ene wo hono join mo Facebook chira de ene wo hono na no 711 ade chi ye na obi awu da ne dem that very day na the same time the same hour the same month the same year no na obi so awu ada fiepre na wotwe
na obi awu eda dumasia kramoni a wakọ kramofra wie dumase na obi awu da ne dem enne obi awu da fiapre hwa ba bia obi wuto ayi fiapre no ne opposite pe a ode ko ba bia ensuo se wo no obi anu madura wu sa nipa na wanu madura wu no ne yira wu 3 days ne na ehye fridge ma ne mbakura ye mo mama ne bishop se bibi se sisi wo kurumu a mo na nyame mo ni what is going on na na Poku on say ba bia sa ne ma no wo no musuo e na wo ho bibi di kan si ade ni si ni de na mo ye fa ho okay se mo anya hwamfa ma ka tro se ba bia sa ade ni bi be ko bia na honhom ba ho sa honhom no so ba ho na aduane o mbedi no ho ne yo mo da o mo de ho yo matena bia na de bi o mo preso mbenya sa ade ni bi enti na tete no se bibi si a na nana no masole se musuo abakuro nim no mayi busuo no afiri ona sa ne ma ni nyina nso pa na afiri ho enti Bishop John wo Facebook ba bia ma meti a wa woro no ho nyina o etene akonwa ma o dware obi di ababo no abana bi ene da ho no abana susu so mo de bo bi ne da ho no pau emuja tratata enti sa ho na no na senka de no mo ye o so mbe yi musuo na o mo pam sasa na Bishop me ka se mo de ya musuo ni ho de Yesu ba yo se wa beti ne nyina ho enya no kore ate de ho na ti sen wate ne ma ho okay say ye betumi ayusu what them try say but de wo ho no wan fa nto ho a efiri to okay asase na yete so no o de ahye nipa bi mu nsa so o mo hwe so okay na de ba kwa ye na Kristofo no ye nya atwemo ho no say ya adwen ye say ahemfo na egu nsa no mutwa na ntwi ayi e friends an odwan no o mo ya bosonfo which is wrong very wrong what I say na say na no Queen Elizabeth wuye better ye twa adwan e wo ma himfie ehwie moja gu wo de ya amamre ene amane ansa na wo makwan ma president bi awura ho which is wrong but ya asofo no bi ne miskotu niema what them try say ade bi say si a enya asofo sem okay nananum adwuma okay dem chot ma say ye si wo kira do nananum adwuma okay sa omo efre nipa no ehonhom no na omo pata no no mu ja no kwan ma ne ko so wan pata no na wan ja no kwan ma na anko a saman no yawo na odi wi no ode te ho what you say ode te ho no the last time catch us so obi wu a wanyi ntum so wawu sure ne saman ne pere so obekasa nipa bia ho okay into the moment all pere so obekasa nipa ho no na obi ante ne nka no ye the body ni kwa odim dika the body na chi so obesa ko she body no mu biem na wasan baba sa no na dwene ye no it is want me ko she mu biem a afi na nipa na wawu awie ne be ko abisa ono na wawu no afi na okọ abisa akobisa se de antina owa ansa na ya kyerɛ ne sɛ ya so ne nsa be kyerɛ no de esi so na wote ya asimasi we na di ade we abebɔ ɔbɔ wo na wotɔ hɔ no wawu ndi se si ya no nya nipa tuntumi ni nipa ntana biu okay afi na no so bisa sɛ de na onye enti messengers na de ne kɔ ye no ene ne ba be team up okay order ope good order ope bad enti onu so betumi de ya wo se dia waka mimi moja agudi a ene so make sure se okra biara enso ntanase according to nipa no honhom de ope okay ene ono choice de ope ena choose de obe choose bia nso no benya boafo because the moment na ho na odi ball no ho na be ne tena be enti oba won ko fie ho onko wura dan nim but ba bikro na de adba no ball no wuyi no ho na de bi oba betena tena no ba betena de bia ne say oba be hwese ne body no obesa bi hu ana okay dem trot mase na wasa be review niema na yeyi da na di kire no no enti that time no wo wu foforo no otumi hodu ade say also adiem ontumi enti afi no on be training no how obetumi aso adiem okay so obo training how obesi aso adiem wi a ho na so peboni adi a ono so ba be operate boni ena sa ade na wo de ball ni wi no ade ba ko so te asen say ye wo abosom so won sa ase ne so okay enti saman no oni abosom no betumi akoye baako okay ade ne nsama sa akodan wo mo okay sa ade we a omaye me no ana sama honhom bi a wo twa mu ana honhom bi ote ho a ono apɛ ne boni adi dada ono kura betumi ayi saman no esu ade aba betena bia ho no ade aye sa ne ma no okay enti se bibi sa ba e musuo e yo mo hwe nsase no adwuma so mo ye sa ade no enya asofo sem
Anye Bible sem. Dabi. Enya asofo sem. Eyo mo de ye no. Dem trust me say. So ahemfo ne ko ho. Na mo koye. Na still musuo no. Eda so ba mu a. E na ahemfo ne invite adifo. Say ye de ahoden aye. Enti mo so mo fa mu Nyankopon. Emela na mo meboye. Dem trust me say. By say ahemfo ne ndi kan a udifo no ntumi nko. Oh sir. Asase ne nya wo de ya. Obi na ehwe so. Antu ntumi nkose kira de se mi kwa koye ho me koye ho akwankyera masa nyema na aye. Gila ahemfo no ahoden sa. No mo extra force. No mo ka se bia ye hia difo ma difo na beboaye. Na wo difo no ahemfo ne to mo sa frɛ wo de a. Ene wo ko gina ahemfo na nam e na ye sa adwuma no. Ntu wo kwa koye den se Nyankopɔn kuro ya na mo sufrɛ ni. Ade na Nyankopɔn na adi ayi nananum sufrɛ no. Wanti wo na wo mo na nyam bete. Mu nyina nyam kuro ya na mo frɛ no. Nyam kuro na. But asa ade ba ko ne say ye tie asesi ye. Se abofke o problem. Na abofke ka kere wa. Se do be fa ni serious no. Papa e kana asema fa ni sa. Okay. But ye nyina nso ye nuafo. Sure. What asem na say. Enti difo ne de adifu dwuma no maka kere say o mienu. Okay. Ye wo difo. Ene wo sia. Sia ne chief justice of God. Ena difo ne the friend of God. Nyame na acheche ne sa na. Sa nete. Nti zaka say the oesia no. Me for instance me menya prophet me yesia. Me metumi take decision wa hadom abra me consult. Aso obi ayo boni. Wo pese odome no. Enya funa akobɔ mpa yesa me no me ana ma me no me. Me dome e bedome. Eno ho sa. Sa. Nti sankofo no edu ba bi a when they are in spirit they are quick omu quick temper. Ewo niema bi hu. Okay. Ena uhu omu bi anso they stay calm. Okay. Nti niema bi a eya ebe ya yimbo so de agoro ne sa niema sere no de afefo ma no wayi nani. Sa nete. Nti se omu na ntumi akoye sa de no. Ama omu anjo honhom na koma. Se owo se wawu ya de ba yesrew. Ma osaman no enda din na yenhwehwe akiri mpe atemu atentrene emfa mawa. Ahonhom no be afra no e de aba kuro ni mu a de beba nie sama na be sama twentwen. What you say? O search for nipa no. Ndi so search for nipa no na onya nipa na nka se bia nipa no kra ben no. Ah sama ni timi enko ne nchen. Eno so wo ho sa. E wo ho. E bia sama ni timi enko ne nchen. But o wonua o faase o wi. Nti ahonhom no bi so betime ko wuro obi mo ma nipa so kokon obi. Okay. Se nipa no di bone te se ayi nsuo mu odi. Nipa odi sa bone no. Ebia nananom ya amamre ne amane no so strike here. So strike. Se nipa no yes no waben. Nti waben no sama ni ntumi no. Okay. What you say? Ebia sama ni ntumi no. Say wo sama yeduro ho. Ebia wadwale sama yeduro bia sama ni ntumi nkoda. But ne wo faase bi wo ho. Ne yire bi wo ho. Ne ba bi wo ho. Ne nua bi wo ho. Na damfu bi wo ho. O ye no bi hui. What you say? I so obi ade ayira no bodua say ebia ma ponchi we ya wa yira yi. Say yeku no no. Ye no an kora no wa o te senti ni bi kora no. What you say? Ye no anam no wa o te nam ne pampan po. Unu so mbosa adua no. Sa ayi nansen Paul bi yira wo akura bi ase. Ohene ne bodua. Na dua na oboy ne se wa be fa Paul no. Wa wo beto. Wo kura ba furu Paul na akwakoy Paul no ho adwuma. A woni ho hwe no. Paul dua ni nyawo. Nti dia wo kan e wo ho. What you say? Nti say oye saa de ni wi a. Afena ahonhom na omuso pe boni adi no. Abanfo no omuso pe moja anom no. Omu nyina e ba be okreti e wo nipa mu. Enti one honhom ni kura betima ko hye obi mam na ko dwen ko obi. Okay. Obe influence na ma na ko hye akọ dwen ko obi. Eku oni ye pe moja. Ye pe part we. Ye pe saa de we. Ena betima mu oyeye. Ena ne so bonsam so hwe nipa bibi amere yo. Ena wafa ho yusu. Nti susu ya mpa se sikani bere ya aba nei. Na bibi se ekoso na honhom ni e ba kuro num bebre. No man timi anyi musu ampam sasa na. Sasa no ba be wurawura nipa mu. Ama nipa ye niema e kyan de ekoso kane no. Nti santi na man basa. Sompa 98.9 FM. Nti Bishop se obi wo saa su ene ban ne bi mu. Obi wo saa hawo ne bi mu a na oba wo nkyɛn a ɛno no mo bi wo ha betimi dia bo na na. Say me mfa ne se owo saa tibie num se bia
onkodi bone but obi na akodi ne bone ena ehun sunsan so eba no so tesere wo kan ebia nipa no kodi bone no wodi aduro ba ebia ne busunyani no oh yeah nti eba sa enyo na ye enyo no na ye no nyame betumi afa so age ne ize okay dem trot mas ena futu am de mo dwen sa okoto no na sefo no obi wa na adwen ne se owura okoto ni mu a osan na chi obewu okay enye no kore ye wade a obetumi awisu a okoto honhom bi antumi ma wo nchen utimi yes eye yize kura awisu a okoto honhom bi ama nchen obi ma message no de ne masturbation and your spiritual marriage obetumi abo ano oh yize kura na obusa na wahasa yize kura enti onto anamo no mehwe me oba nyambe fe so abo ano ai Jennifer sorry osene de ne ye lesbianism yeah the spirit of marine oba ye be deliver we de achi wade no be ma no obetumi aya ma easy okay but to aso nti sa niema no eba so pe na ede onye ne kese bi abeto kuronim what you say on said the last time na wo former station no we interview me for accident bi ho e ma me catch say accident na esi wo no kese eso chance abesi e wo ho a anya na wotwe na esi sure what you say because e ho no abeye ahohom bia nti de omudi no ho na ayo mo de de oso mo pede e de chance a okay enema sa problem ne ba what you say nti de mesra ne say yanhwe say ye nipa na ye was asase so no ye masika nibre emma ya fa sika de ye also bia pebi sika bia no ye fi be kwan ya fa so pesika no e na ye fi what you say nyame aduma na Poku e chena se ba be kire e chena me yesu ade afa helps emma to helps habai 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 me ga say say hips emma shapes oh when en come ni bench home papa I was say emma hips na Poku oh da bi o man tin ye oba pa me chiao yo oh Ebeka so herbs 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 benya hips enye hips me no dey friend hips gra oh me das me mu bi da yo me das bishop oba pa me chiao na Poku nti de America nyina ne say nsasan kakra so aba okay nyame adom e chena e holiday e chena metena se okay metena se ya adwuma okay instead of ya wadan so me chena ku da betena se ya wadan so metena se fi adan so metena tena se okay nti nyame adom e chena obi a wotie me no a wo hawo wo so ne so a ukon mu bu no mati homa ne say wo ba Yesu Kristo nchen a obeso no ama ho me nti fa namba no ne frɛ me nyame adom e chena hia me odumase okay udu odumase station ho no ma frɛ namba no na yemla me fa o kama won so a oni me yahia na bibi nti o so san so ba biem no e chena me wo ho ya wadam ho efi adam wo ho no na Poku namba ne 0244 04 12 35 0244 04 12 35 and 0243 68 64 45 0243 68 64 45 yeah Bishop nana me da sinya me 10 minutes into that job achina obesi me be wura me da se me ma 14 yo mate ma 14 mate obani enti time mo free mo kire ho amoba no ayi oso mo free mo duru mo kire na police for no busa asen se de na me ba ne no ma na da na fie no wa ha bia na sa tam no na nkurasefo ni nyina ya da so wa police station ho no mu nyina waba me nkurasefo ni nyina maba ye na mo free nkurasefo hene wo bia koi okay kurasefo ne ya bo bia ba so enti ene ye se an msi wo wai ene ye kire no ma sumo bi se wa mi frɛ no ma te obi ko frɛ no no ba ye ba no na wo bu se ne nsem ba ko mienu na wodi ne share ho nipa na omko hu se ne nema gu ni dem ho no ana police fo no ekofa na ba ye na wo mo loko no edi ne ko tum
ti wo mudi no ko tum na wo me yesi yanko isi adiasa ti sambi wo hokula adiasa dia sama santi akina ti ampa ya kwadai na dia kin ye na ya san ko hono mo na polisi fo ne nse asa da no nkura mpo no wo mo ma na dwuno yakọ tanum ho nsuo num ho ya na polisi fo no yakọ tanum ho fie ho nipa na no ma no gu no fie no yakọ ne fie yakọ ne fie no anadwo no na wo ko na ne yire no mo ho ono de suspect ono de wo him wa nkobi na wo musese na wo mkodu na wo musese na no ma na wai na wo mchese ewo jaade ho eye uban ne ma no na okay na police fo no edi talk wura ho a hu se wo mu dia to so jaade wo mu jaade no so na police fo no faaye ti wo mu faaye no na wo mu di wo mu edi koye ya de ya ne wo mu ansan ko yamfo biem ne ne yedaaye ade ya kin yen na I have original commander go so ono so bai o mo bo na ma ono so bai na wo ba tanum ho nsuom ho ama ye kohwe ba bia na wo da nsuom no na ye hwe ho wie no wo san ko fie ho eja twitwa no ma bi ono de menim de nduru ho no mo nti nana sa asam na akoba ye akwa ne dem o me yan se dasi emise ne nansa so wo mo maye de ne kogo so police fo no ho wo mo ko buse ye mo ko ye na wo mo buse wo mo wie ye na wo mo so buse me se die nti enna me hu ni se we na kum me ba no enna me kan ke wo me se die ma ye ne ya suspect ni se ne noma ina ne noma na ahye no na ewe me fie no noma ne wo ne fie ono nte na wo se o aya twa so de ya pa no se ne noma na ya wo ne fie de ende na asambie ni hono mo nana nti sa asam we ne ba ye no na wo me se ye de ba court nti ye de ne ko dua ya nkwanta ono de na ye de ne ba she ha no mo sunyan ha nti ye de ne ko dua ya nkwanta court baako de de ne ko ye no na saa gye ne se wontimi ndi saa asɛm we de ewo ano ha ya no ti na ya de ne ko de ewo anima himfie ne side ho no yense yansa mfa no nkohyem na otwemienu ne ya de na aba ti wo musa de ne ba hyemu na otwemienu so ye na akwa na fa lawyer de mususu okumu ba no na wa fa lawyer ti ekodu ho ana lawyer ne man be she wompie nkodidi ampa ise ya ne nipa ne na tanum hosisi ya me fie wo kwan ho wa fa me fie nim sie ya ekọ ne djuma dabia nana nti wo mo da sere sheda ben wo mo di she fie da mo se 23 fie da ebai enti to yania yentimi hu seni asam ne sitie ya busa police fo ne se na yansusu awose ye fa lawyer na wasi wo mo se da bi registers a police fo na yan ya lawyers fo yania yentimi mfa lawyer na yes na kwai ba ya nipa kum nipa andi na nsa ne ya man bill bill ni de mra wo ho kwan se wo bo man bill na anti na yentimi hu sende asam ne asiko o mesi yentimi fa lawyer ana me ba wo na wo mo man bill no na still
ɔte baabi a mote na wɔte tannom odware nante fa hɔ a ɛwɔ nipa na mususu sɛ wakunu man ɔsan so fa mo amonim ha mia menim hɔ mefie nim hɔ oso din design mia Abdul Karim dodoɔ na wobaka obi agyame ya wɔkasa agyame tannom a ba no kora nyem kɔda no wɔ ne yema wɔ no kora wɔ nim akora no bɛgye so agyame nana ɔso mbɛhyia fie da wahu naam ɔmɛntwa so court wɔ mi nwura hɔ na mpɛ sɛ mehu kwan yɛ asɛm no faa so ɛbaa ya kɔpem sɛ ɛduru court aduru court wɔma fɔ lawyer nti yɛn nso yɛwɔ animdifoɔ a wɔyɛ lawyer etie high court mpanimfoɔ wɔn ho tie asɛm no agyagyefo mpanimfoɔ etie asɛm no alɔyafo mpanimfoɔ etie asɛm no nti moma yɛn twɛn fie da mokɔba a momɛbɔ mamaneɛ na sɛ ɛsɛ sɛ mo nso mofa lawyer a wahu mɛma mo lawyer no bi na mo ne na kasa na ɔno nso atwitwa agye mo why ade asa inshallah mɛma mo nkɔ yamfo kwan wa awurade mfa mo nkɔduru amen onim anim wɔ court hɔ inshallah baabi a nokore wɔ biara no tumfo nyankopɔn kɔmhyɛni kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔma nokore nadi obiara ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔde sika anaasɛ ɔde ne tumi ɛkɔ akɔyɛ bibi no sɛ otumfo nyankopɔn hu no mmɔbɔ a asuo ta no ɛne no nni why monkɔ asomdwee mu yɛdamase nyame yɛ adom a de besi bia mama sonte why ha yase ed na oful nama yanya nka yepe mpacho okwa o de bema wo ho okwa chira me o de bema why nyame nka mo ho why au hiani asem ya hiani asem he obi ba ya da ho abafie wo ba bia o ka sex no sɔfo maame na mesusu sɛ ɔne abranteɛ na onim finhyia edunsia no ɛtwe mpana no a me mo ne wa hwe nipa hwewa hɛde wa yɛ nipa hwewa ɛtwitwa nipa dasani ti ɛtwitwa ne motom ɛtwitwa ne baabi a afei man hwe Facebook sɔfo ba na yesusu sɛ ɔne obi twe mpana no afei hwe message na ɔba ayɛ tomorrow evening when we dey do it do what? Don't worry. When I come back, you do the sex. I hope your penis is not hard. But your Facebook not hard here. And come out so for buy a susu set or new be a trim minimum no. I had information yama me. Come on it obi aid new. I hope your penis is not hard. Just say me assure say okoti. Said monka fra. Okoti munya ding. Omangana hard. I hope your penis is not hard. I hope your penis is not hard, yo. Just me gini say obama munya dio. Ana emrem yo. Abrim. And also tomorrow evening then we do it. Just say ochina nyumere ni ayo. Saya hard dia ochina nyumere de be ya de. We nkoma sofubana yesusu se one obi etwe mpana no Ghana ni akwada no mpajo nya buruchiri na me wasima numpe abusia mepa onondu preaching ho muni se nka mema mo bi na mepa mo chew enkoma ayedi enyi se enyia no bia firi sofubana mesusu se oya saade no na opese ochiri mu ha me ba cho menka se eyo no a on this issue abrochire de ne de me evidence wa ha eno kura no so se enyo no a o ho akwanya so timbe yi ne ho ano se mpacho enya me na mesun sa asu no enya me na me bada ho no enya me na me call dofsu e wo original no dofsu fo so mudi ase me sere madaroma mon hwe sa asem we be court as early as possible before the director of state prosecutions hears this. I'm telling you. 0543989989 0247989989. Mebacho, your penis is too hard. 0543989989 0247989989. Hello. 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 Mebacho, Nsem Sisi o.
No, can say. But you do as a free. A friend could do ocean some free for my so. Wa have for my hinusu Kenya sin to trust you do. Mobile muku ha won. And I the one who manusu ade o. Papa. Yenti we. The Edika made was Bobama, a plantain now and then another Poku. Oye, will be a second government to try to come back 1 billion a month. I am me. Another Poku. I mean, I want to make a say. Aha, okay, so I am no Casa. We will be as a Canada government. The Ghana, they only 7 Ghana, Papa, they are. Look, I'm afraid of should be 2 cat, bigger Ghana. A term will be a person for be given a make a Becano authority is reposing Bia. So, as I see so, you say, Name. Because I did away, I saw my in the movie, but I quite more am for. And that's what I'm in the Oka. Because Papa no work with that phone room. Papa no. With that phone room. Phone no could dear one of one. A corner of the panel. And that phone could know. First question. And that phone could dear one or. Okay. Woman Fatan Siono. And we're being signed a day. I'm on a for him money. And I'm someone in one fan country. My baby and tin and Sunan for Uncle Tan only in Subia no what dinner. It is sort of on a cannon. I know what didn't tell what this happened and on found quad that you can go to heaven and come. On found quad that broad daylight. The boy put the party out. No fun the other before. There's a wood deep one exchange over what to be big ticket local, book a ticket local. A local where I turn on what done whatever BB, SC or Sa Ilia. Bearman, you will be one for Uncle. For some brass with a Homana Swish, and we will bear 3 minutes. Hello. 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 The Baja Homana Swish, point to Banawan, faster. Oh, here, William. Hello. Put on hold. Please wait. Your call has been. Hello. Moros, Yanko. Sit out. Yamo abaso. Software diano. Ma software bano. Sunabe sa siya tambe. Because we have a power. Because this year will be a family say, yes, on the pay will be over 20 years, 17, 16 below your way. And then if I back. No. Kitwa be a medicine from no. Issue ya analysis our addressing. The best refer. Mama no kweka enya adwuma wo court. Eya adwuma court wa. Na na ba sa wo so bra so kra beti. Why the city no? Because the abo bebre ne ne ma no. Ene obi we na konabra na o nya ska. Ene di the abo ba no nti best refer. O mama court no nya adwuma na no kweka nya adwuma se be ya the abo no so beti. Because onyale ye ne ne tia no wawu no eya do so. Say me se wona ma hwe ho yie yeti krom ha ma obi e de sekan wo obi e wo eye station ho ekoduru court no oso ohun ne sekra. Hello. Ahoma no so aye me kama so nti wo ba na wan yentem a me sore a no. Hello. Na Poku yimani efufu. Mbaje Ashanti region. Barakasi Road, yeah. Me pacho yentie mo Asante fo. Nana de tiene se yemo abaso. Ana de mia kasa mama me fi ofo no. Na mama mo hu me so ade pa. Sa? Mia kasa mato data mo MTN broadband ni bia. Mato data ma yi bibia mo ma hwebi. Okay. Ana de o mo hu me so ade pa. Bi o mu tie na beto mo hu bi. Yay. De na de mama mo hu bi pa. Kai say o mo hwe Sompa TV so ebeba so. Mate, that's it. Now, information center, your friend is saying. Information center, no. Yeah, but I pemami. Mate. The attendant say, Mr. Mu, and I'm Mr. Wa, Daruma. That case here, who use pictures for Facebook, channel cases. Mr. Said the police when I imagine say. Omankasa omuye e friend say abusiana ya to omude shen lawyer no so one year tiri amom na one for na si for ma asegu e be police case
every day ono nipa no no omo sisi se ono ku nipa no ono manya kai lawyer ma no what I say if you say no so one for any una si from no more asemu yi ebe full case but that's it Odru Ashanti Regional, Wamabiem Kuha, Barakesi, Oko Ofeso Ahinkram, Pamamete Trim, Oko Tachimentia, Goso, Mehame, Oko Eye, Doma Ahinkro, 3 regions in Nina, Oko Vota Regional, Doma 4, Wamu Egu Eye Akache, Wamusu 18, Oko Cote d'Ivoire, Wamusu 80, Ewo Yamusu Kro, Ene Bedukro, Anafe Takikro, Wamunina Bokutu, A Wamu 80, Gonokro, Wamuso A 80, Adembra, Zazara. Sompa goso ademra afi womo ewo adabokrum dwaboso akasi wanchi debiso biaso eliokrom ha radio no mutie sempacho fa wo Japan de bra na menton mawo joy can father Roma me sorry na the preaching e de bro nyame ya adoma passion for ewo ha mesere obekọ eye enkran ya hwe na obi ankwankọ yire ankokun ewo ewiem ebacho obekọ Accra obetia ne Accra eno no yanya ne Accra se yana Accra Pink Park for Adaroma womo ene disas na fe Sarel Shopping Center eho ena ahimfunyina siesie wo hom 21st clinic say the sciatica expert Ajimi Heba say so per adwuma ya for 0542 725858 Sisiana Divine Miracle Power Heba Dr. E.Y. Edu Ebeka Koye Mr. Yame Aduma 24th and Sunyani Yade Eye Health Clinic no Yade Ebro Sompa Sunyani Yade Sompa Health Clinic no Ede Ebro Ewo Coronation Park Timpacho Eya Brahona Behe Mojemu Opomudemu Stroke Hypertension Diabetes Brana Behe Good morning Heba Mr. Machio Pacho General Body Pains na waba no waba be checking patch of 0246594117 na Ronald Bushmeat nam ajosu ena fa ho bo Awurade Herbal Center ena de Fawsel Mr. Abam me ba cho ote ho wo twen de for jatwen de bram me so bia na bibi hawa Nsem Sisi line ni 024 54 99999 024 54 99999 and a 024 89 024 89 9 024 8 91 9991 024 891 99991 bibi hawa fre midin de nana Poku Piesie fa semche mamu nyina ajo ya sorry na DJ Happy yen akọ eye nyamesompa asempa yemfremu monitia enyado Sompanie enyumunie sompanie kasie bonie sompanie osum